to me Diatina all day. This Akoma dance your na yet to me Diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever made the yes. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever made the yes. Echo baby ko sivi oh how baby ko sivi ayaka baby ko sivi oh ham baby ko sivi Akoma dance your na yet to me Diatina all day Akoma dance your na yet to me Diatina all day Akoma ejo Akoma ejo Akoma ejo me ever made it to Akoma ejo Akoma ejo Akoma ejo me never made it Come on, me copy and co-CV. Come on, me copy and co-CV. Asem TV and co-CV. A new brief and co-CV. This Akoma dance your na yet to me Diatina all day. This Akoma dance your na yet to me Diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever made it. Oh, I thought that one Nick Kwanwa, Ekwa ran a bisa. Miss Afuna, the soft ladies, me in full so the gentlemen. In bed, they say, Nano Zinzan. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob say, the mob sound zero. Your baby, you shall on page my Eko can now, I don't know. The man worrying rubbers and Kuawari. Akoma FM 87.9. Dancing is by intent. I'm brassing the woman bra. Nansan no crack. And then I do it my intent. It dancing is by intent. I'm brassing the woman bra. Nansan no crack. And then I do it my intent. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Darling, me ever made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever made it to this Akoma dance your na yet to me Diatina all day. This Akoma dance your na yet to me Diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Darling, me ever made it to this Akoma dance your na yet to me Diatina all day. This Akoma dance your na yet to me Diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Yamamunyina aha emamu akwaba edeba Akoma 87.9 FM ene yawada onyankropo twedi ampoda uroma ene so yedaso ete enkwem techema eda yabodwemu na mogede emu afrisane a
yɛkasɛ aseda enka onyankopɔn ne din sabre yi woka me ho ɛno nti mayɛ sɛ kutu mayɛ hɔ mmɔdwɛɛ nti bɔmmɔden a ka me ho akɔpem sɛ nɔm yɛnsa no ɛbɛbɔ a yɛbɛma yɛ mu soɔ ɛde ɛfiri akɔnya yi so ama kwan ama agodie ma kɔnfoɔ nso aba na wobɛbɔ mmɔden a sɛ wobɛtie no wahwɛ yɛ programs nyinaa nso ɛwɔ Akoma 87.9 FM fra nɔpa na Sir John Sir John atena sɛ na kyɛ sɛ ɛtoatoa mu saa na tɔne best aba abɛyi Sir John ɛfiri hɔ na afei news ɛno nso aba abɛyi tɔne best ɛfiri hɔ na afei yɛn nso yɛaba abɛyi news na ɛfiri hɔ na yɛwie a sports nso abɛyi afiri hɔ na afei news asan aba abɛyi afiri hɔ nti no kyɛ sɛ ɛtoa mu akɔ no ano wa wotumi hu sɛ nneɛma panko a ɛna yɛde ɛsomo ɛwɔ Akoma 87.9 FM wote ne na wohuna ne mu yi a na kyerɛ sɛ Marcos no Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛbra so sɛ yɛde ɛbrɛ wɔ hyɛ ne nso ɛma me sɛ wobɛhwɛ bi ɛwɔ social media Facebook no ɛyɛ Akoma 87.9 FM abere bi ayɛka sɛ yɛ followers a ɛwɔ hɔ no madama mon follow yɛn ɛwɔ Facebook hɔ na mon comment wɔn a wɔhwɛ yɛ wɔ hɔ no mo a mo hwɛ yɛn ɛwɔ Facebook no mo follow yɛn na mo like na mo comment na mo ahyɛ sɛ bɛyɛ a sɛ yɛ start program na wobɛnya notification no san so ɛna mo a mo hwɛ yɛn ɛwɔ YouTube no nso mo bɛ subscribe na mo mia notification bell no so nti no ɛbrɛ no so you get notified na kyɛ sɛ wobɛnya notification no na kyɛ sɛ nso no watumi ahyɛ ɛde ama yɛn Osei Chrome TV sɛ meka sɛ ɛdɛmu live san so ɛna Free FM 97.5 ɛwɔ Techiman meka sɛ manager daakye hene wɔnom ɛde atum ɛwɔ hɔ paa ɛde ama me na bibi ɛkɔ so kama Niki Pizza Fan Club GHUK wɔn bɔ yɛ chidom Ezra Fan Club ɛwɔ Hamburg Germany wɔnom so ɛbɔ yɛ chidom papaapa nana yaw ɛna te afidie n'akyie ya ɛnɛ yi wɔde yɛn wura mu ɛwɔ Facebook ɛna afɛ YouTube Pastor Julius Naba na Nekria Koko Sanso Enesikapa Evangelist Samuel Mensa wɔn nyinaa ɛwɔ ha Ishmael Howard ɛna ɛtemen kyɛn na ɔbɔ baba sɛ me producer me din no ɛyɛ Marcos ɛno nti wohyia me a na wafrɛ me saa na mmom ma menka kyerɛw ɛnɛ awia yi sɛ you must train your mind to see the good in every situation. You must train your mind to see the good in every situation. And I know last weekend no I make us say nipa bi send me message. Na message no send me no na efa Justina the ye appeal e de amano no eho. And na o ka tell me say Marco sɛ wofra so masi a ebia nka obetumi ayɛ bi aboa wo na nka makɔ ntɛm so ɔkaeɛ no na meka kyerɛ no sɛ baabiara ni hɔ a Justina nkɔɔyɛ wafa baabiara bi nti sɛ onipa korɔ no betumi ayɛ de ama na nka ɔbɛyɛ but meka no na ɔnte aseɛ na menya adesuadeɛ bi ɛde efiri mu hwɛ sɛ deɛ na ne nkɔmɔ no esi kuro no a sɛ wunye obi a wo abotre na adwuma yɛ ayɛyɛ wo abotre wanhwa na wano afom akotia no because asɛm na wo ka no ne wo ka no bibia ne wo ka obeti asie. But let me tell you something and sati nyina enyepe na nyankopɔn so wɔde bibia mane a wɔhwɛ a obetumi wɔde bibia mane a wɔhwɛ a obetumi me nia nyame nim sɛ metumi no na ɔde ma me enye obia na ɛyɛ ade a onya ne simple sa ebi benya ne simple ebi nya ne simple ba wonim de entia because de wonya ne simple no sɛ nyame anya ne sa ma no ankra bembebu nyame nim ne strength nyame nim sɛ de osi na koma sitie enti sɛ nyame ma ne bɛyɛ me a nka ebi a nneɛma bi wɔ hɔ pia nka wontumi nyɛ enti no nyame de ma ne a
obetumi metimi agina me nan so fidie yi so na se wobi hia moa na minya ya meye wa bra membre ho kopim se nipa ne benya nyame de sa strength no sa kokoduro no nyame de sa confidence no ama me se wode ma woni pakra ebia nka ontumi nya kana bembabu nko bejai ba nyame nim se me metumi nti wode bibia wode sa difficulties no wode be ma me because onim se me na metumi agina na waye ne simple e de ama nipa no because onim se wo mreye a bibi sa esi a ebia ontumi ntoa so enye emfa mo nipa no nti every situation be a won be no train your mind to see the good in it. Don't compare yourself to somebody and compare with her and compare with her when it will be any competition abrabom and found to two be home as soon said in your missing ball war and as soon as said in your missing ball in the background to the yamia yawono fanasa so was so best some situation now or best so was on sanon crown po crown so and no one what the man nti see the good in it nti me da se yankwa na me nua baby enkodi nkomo yenhunu ne ha wo de baaye na yemmoa no mame me ma wa ha na pomete say within the saying your friend Najat okay Najat free hin na baaye free sawaba awiai Najat asembe na de baaye pepa cho na me sua eduma e wo sawaba nti me pon eduma na ma ton indomie because me ni boafo me ma me ne wo ti wo ma na brantie bi be hu me na obisa me say me ma me ne hwan na me kire no nti me wo ha enyumbre me pon koi na me ma me say abrantie bi abasa wo na wo kire na ha na me so de bi eyenkomodidie na me pe boys na omoton ma de no ba kwa tu kwan akwa me be frɛ no ti na me ni phone me use phone the number na me wo 20 years me ma me kwan na me date so da nti me ka kire ba ko se fa phone ma me frɛ no na o ka chim so ni credit no ko ho na bra na say and the menje ne de no na me bobo number ni nguso eye me ba ne papa na me frɛ na me so nye se me wo phone no number ni mi tirim number no wo no ho na obo pini mi na o say ade na abaya te sese ya won use phone na am so me ma me nya ma me kwan se me use phone na obisa sa na hwan na ye wo ma me na me kire no na o call me ma me so o call me ma me no o ka che ma me say se na me ni sika sa ya na baby amadru 20 years na me use phone asama ma me be ka na odi so dia me di so dia ndi e wo pen na me see you tie wo ma o ba ya me so na oma to bet e wo krom ho because na me date da o gina kwa ho pe me kra me mfin nti se na o se ba fie no ono oba fie na oba ya so na ototo ne ma ti se de enani kine ya obeye me ho ade nti e ma me de ma adwen ye de e ma no e wo ma o bisa na so nya dan ode dan wa asem na me nyensen ye ma bo na ma na because na ya ko ti me nyensen ya na on de okoni krom na me 6 months ansa na ye bona amane na osenye ne dia enya ne dia nti edidi mu ana ne brase omo be hwe me na me wo a omo be die ni ti na me da me sufre nya me bia me sesa akola no because me di be ma bi echi ono nko a akola no me bon pesa nya me ma ne nse ne pepepe nti akola no ba e no se ne pepepe e no mo se die ni bia asem ye de eni ho eno kwa na me ana me ne me ma me ana hwe me ba last year month we ya mu na me ma me free mu ti me ma me free mu echi no me wo me tena ese kakra be 40 days na me pie se me ye medjuma last we me na ye kwa no ka chem se ono wa ware o na me se wa ware ase ane oso wa ware we no wa ware no kurom ni we no kurom na me see you oso by wa ka kire me ma me dada se wa ware na me ma me se so ware du kra po a na so oba na opem ya odem be man and I'm so boa because na me ma me sitie no wa ware anka me ma me wa bo mama ne by one sha akola no na de ne se bia wa frɛ no e bia ye pempas asa na ode aba ba woni se ska e bia month me ma akola ne sei ana se sei
Nti they say na no me yare na nsɛm me yare me timi nye adwuma ma hyɛ dem 3 months no. Me ma me wu wie ni na sɛ niema nyɛ we ma me sa. Nti me wɔ hɔ Wo na maame ewu. me ma me afiri mu. This month na yɛ afe. O me wɔ hɔ na me nua ɛyɛ na me yare na me start ma me nua no de me ba na yɛ de ɛkɔ hɔ. Ɔmo kɔ hɔ bi a no ama akɔla ne 50 cedis. Ɔmo kɔ hɔ bi a no ama ne 50 cedis. Ba ada ɔmo ankɔ no ɔmo akɔla ne sika. Ba me ma fa no normal because nti me wɔ na me feel so aduane na me tɔn market ne bɛyɛ style. Ɛwɔ mu sɛ me yare ba wo de ka me patro me kuta sika sei fa 5 million ɛsɔ me so na me fa ma me sister na ɔmo fa nyɛ de enye me dwuma ka kyem so no ɔte sikasɛm a na ne yam hyehyɛ no wɔ ne sika ɛna me twa so saa ade akyi yɛn na wakɔ mu akɔtotɔ nneɛma ato ho fringe saa na wɔbɛware ɔboa nansan ya na ɔware yɛ ɛna wɔnanse sɛ waware sɛ me ne ne me da sɛ me pɛni bi because me pɛ obi ɔyɛ ti wɔn bɛsu me na ɔhwɛ akwala no sɛ me ba no light yɛ two light bi mu 100 cedi me yare me da dem me ti me ntwa kanti atwa like ade sɛ gye bi hu akwala no ho saa ɔda na magya ɔti n'ani a na masa hu no ho saa ɔda na magya sɛ me se ma week bi ɛbɛgye ne 3 million eduru week a no de 100 cedi aba bɛhyɛ wo nsam no apɛ ne baabi afa so ni sika wonya sika ɔbɛba wonte ne nka gye week ne saa ɛnde na ɔfrɛ na no saa de 100 cedi sabrɛ na wayi n'ani ne so sɛ me nyɛ adwuma nti me sɛ ɔmbɛsu me na ɔnhwɛ akwala no na dan a metim kɔ ɔmo tumi ɛyɛ papa fie o ba yɛ kyi japadeɛ no yɛ me maame wɔwɔ mma nko a yɛ muslim so mma yɛ mma mu bebree ti baabi a me nya yɛ foundation deɛ metim no ɛyɛ ka kyerɛ ne deɛ ba na meyɛ adwuma ɛhwɛ ne ne nti ɛna ɔmo ma metim ba sɛ metimi yɛ adwuma no ebusafo decide sɛ ɔmo bɛgye akwala no akɔ na ɔmo de ne dan na ayɛ dɛ Mo ka kyerɛ no. Rekeche no mo de ne dan na rente na afɛ mo de ahwɛ ne Wo papa school nso me afiri. papa afiri mu dadaada nti sɛ dan no kora yɛ tumi ɔmbɛhan dan ma yɛ na ɔnhwɛ me ba na ɔma me sika na menyɛ adwuma meyɛ adwuma a me so ɔno ɔnim sɛ tam a meyɛ adwuma na membisa ne sika mefrɛ meyɛ adwuma mefrɛ no kwanka sɛ ɔfa akɔla sika duane brada ɛgye bi a yɛ pempas asa na bi a wafrɛ me a na maka ne sɛ o yɛni pempas ba na wɔni sika pɔte a wɔde ma akɔla no sɛ akɔla no wɔ 2 years wɔni sika pɔte a wɔbɛtumi abɔ ne bo sɛ wɔde ma akɔla no ebi a week anaasɛ a month me ma me ba ne sei Okay. Hi, Akoma 87.9 FM on your TV or Sacrum TV. Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno ɛna wohwɛ na wotie no. Ɛno nti sabre deɛ na yɛnua ba Najat beboa. Najat aka n'asɛm no nyinaa wie na yɛbɛbisa no questions ahodoɔ na afei yɛtumi afrɛ Fusaini na yɛtie wɔn nso ɛnom asɛm na mamema yɛ pasco ɛba capsules no bi ɛnom ɛno ɛyɛ brɛboaboafoɔ aduru a ɛyɛ paa boɔ brɛboa no ho ban na ɛma no te apɔ sɛ bɛyɛ a ɛnkɔnkɔfoɔ hɔ bia ɛma nti abusua no sɛ munya nnum bi a mehyɛ mo sɛ monkɔnkɔtɔ pasco ɛba capsules no bi agye sɛ ɔpemfoɔ deɛ ɔma abɔfra no foɔ anaasɛ deɛ ɔdi mu fie du mmienu na ɛntumi ɛmfa yɛne yɛaka nyinaa tumi nom bi sɛ wopɛ asɛm yi mu nkyerɛmu afrɛ doctor ɛwɔ 055 745 3579 055 745 3579 Kataka Ban Pharmaceuticals Research Center yɛn ɛna yɛakɔ akɔfa imlate ɛba supplement no na yɛde abɛdwa so bɔmmɔde a sɛ wobɛtumi ama wɔn nsa akasa aduro no bie na atumi aboa wo general well-being no enti wodeɛ nunum bi na ɛmoa wo papaapa hyɛ ne nso ɛma me sɛ wobɛfa mmiɛnsa anɔpa mmiɛnsa wia ɛna afei nso mmiɛnsa anwummerɛ na okɔ pharmacy bi mu a wobɛnya bi na watɔ bɔmmɔde a ne frɛ doctor ɛwɔ 0555 610 0555 610 592 anaasɛ 0535 11 2873 0535 11 2873
na Emma wonsa enka edro yi bi 3p garlic mixture mansa ye tumu edro no bomodi ase obema wonsa akabie na edro no eye kama etubi pressure we sugar no was stroke asthma ana wofu na yekese abroso mese wo adanam nsa yade bi na ewanya bomodi ase obema wonsa ka 3p garlic mixture edro ni bi na wakotodane e ba Mr. Colonac Apidank ene Angelo subenya bi friend 024892 8824 0248928824 na Emma wonsa enka edro ni bi grow fine eye emojadro papa enei me pese wo koto bi enom ye de ewo ena afei eye ye de koko ena aye ne ye de nuane nuro no bi nso enei ye de agumu enu nti bomode ase obema wonsa aka grow fine mojadro ni bi wo a woda wontumi na onum ato wontumi enidie anampokra se wo ye adwuma ewogya ho wo mu SCC Akoma bo periperi wo de eye grow fine mojadro enu nti sene so ema me se ba bia bekọ bia na dre ubenya bi out of friend 0244 596532 0244 596532 na ma wonsa enka grow fine mojadro no ebe na jat bemen oye die ni I am Sangani. ena wonso Yes, Saleni. we yes salani okay na wose kwan be so ena wo fa so a wo ne nya contact Me pama de inti me pon a. o pamade Inti za me pon ade pam na. Baby me pama de na. Sister be a store na a provision store kana me man idea say. O my anton indomie. E no so no ntimi nye o. Se me metimi a na msi o. Inti me pon ade pam 6 na makodware aba. Na ma be ye indomie no. Na me de aboa me ho saa. Inti me betimi apon be ye 1 2 kwa na me kofie. Anadwo ansa na de che wasa be ojuma won inti hono na me be me boys na moto be nduan ba akwa akra ekoye ejuma inti na ba akwa ho na me say asimesi ma memfre wadanfo no so ne phone no credit nim na okoye inti e wona brai me bai papa e beto ade wo me ho de bi obeto ade wo no say de menje na phone na me fanye ko na me so enyesa number no wo mi tirimo number no wo nipa ko na me sere no ha by so one find the phone number me ni number na me na so na dem me am phone na am so me use phone because me ma me nya ma me ho kwan say me use phone e na see you what e na o call enti adichi your buy no bopin no say na me won fie say na am so me wo 20 years no say 20 years na no so wo ben fie say wo hwe na onu wanyini because wa wari ejai wanyini wo hwe na be me hwe na obe be at 30 something. Okay. Na no so ye adwuma ben. No. O say ye bisa me obi pe me na obi ka tre me say oye malam like omo hwehwe nsem mu na koye se intime frɛ me ka tre me ma me na me ma me frɛ na no ka tre me ma me say de bi nye se adwuma no oye no otwi ka omo de ye kwan so kwan yie no eni bi na wotwi tlela na me ma me see you no na me say me brothers ni na ye malam fonti say adwuma na ye nje no so de bi enye se adwuma no na wo ye na manfo na keka na ne papa na adware nkwala nti ebia ne papa adware nkwala ne nti na omo ka se se adwuma no se ebia se adwuma no wo ye me ye no na me behu se adwuma no na wo ye nti me se me ne nanti ye ni na wo de asie me nko ne fie nko hu sa ne ma ne bi wo ne fie da me wu wie ye kra echire kra po akwala na nya be 1 year kra da bi me call me sister wo wade krom ti me ba na me fa na wo nim se me fa ho na me fa ho ti me fa ho na wa hyehye bosum ne ma no nti me hu ya na me yam hye me na me se eyi ti e wa na me da me ye da me na me hu kofi na me friend na me se eyi obi a wo si nya adwuma we na wo ye na ye na ende de ma be hu sa ne ma no wo dem ho o se adenti na onu na adwuma wo ye me meka se ne ma me ma di na tem sabre na woni na tra be abosume sen na me wo 2023 me ne shia 2020 na obe wo 2023 na me wo 2023 woni ne twempra be 2 years asana me wo me ne mama me ne ka say wa niema wa to niema ni na te se de ode baby odi to niema te se de ode be ye ho ade eno no hia no edi say ansa na wo toto sa niema no anya 6 months mpo
Enti die ba ne die no ototo ye. Yeah, cotton bag near money at all like into my laces near the agu name paboa. So my cotton in nabi and a debe see me. Ya wode be ye ho Or ade. the bear me Na ye den na amaso. or sit down, baby, or sit. I'm say on Wa se de yin. dine. Edan. Baby or ten on warrant now. One I'm say Na nye dan a wode mu no. Ana abusua fie. And Wo han. meaning so or hide their balance, but catch him sending papa kitwa a fee. And I'm so done no fall warm kitchen wo my antenna no se there be on one tina area ho. And I'm see you. Into what the dine or pet dine and then all the work or china no the Or the work ha ne say. like Say or hwehwe dan. last but the milk real crabby sen am catch say I had the kwan wa papa. I had the share ha say me ha say dem me pe ha say and also you but say na dan me bisa no ba ene o ware abetena sa dan na wo so ware ntina mu no na say kwasi abuo na obebu mi Enti niema no ho ana wo no. de wo me ho e wo me sister penyin wo Ya chese wenye sika wo ba chese wenye sika wo de be ye ho ade di apeda wo pe flat na di wakwa akwatene mu a. Me ma me friend na o se ha Wo pe flat. o minim dan crop me so kra me ti o ba ye kwa me se o me nya my fortune ne tinti e be ya ye nko mi krom ye be ye no ha e be sika kese tinka me de me hu se ye ko mi krom ani akoye ne kakra bi ni aba na o de me ametena baby o wona o se da sad area ho warrant na sad dan no warrant na dan. Okay, enti wone ne was saying Me ne no ba akopɛ me fiti sa me ne no wo ya nyensa na wo deny sa nya ne dia wonyem yo ka sa nya ne dia o se nya ne dia me na me ye kɔ ne bra pe na ade wo share no we hu so ye virgin se na so mfa be me mada fa be mada we hu no ohunu ye pa enti die enti na wo be ka sa nya ne dia o ka che me sister sa me ma chinchini de nyensa ya fe na me de nyensa bere no ada wo de nyensa no koye no wanya enya say me man kan chiro bia enti me kɔ me ansa na me ma me kra be hu no na ma nya 6 months. Okay, into mo de to na nim na nyensa na nya say 6 months no say nya ne dia me dia chinchini afi na me de bere ada na woni na woni no wontimi contact na na say di enti na wo di see 6 months o friend na wunya no nya tem bia na obe friend obe e na sa time so na ya account no wa block me even me ne me ma me like kwa no wa block no it's o friend na wunya no ada wono na ne busua ni bia ni wa mo de beto na nim say bibi say na esi na munya no enti no omumba na mane ma mo beginning no me so mistake am here na man kan try me ma me se menyem nti me ma me be hu se menyem na 6 months na me ma me ma ye de ko ne bra ho ye de ko ne bra ho na ka ne bra na se wa fe ni nua na se nyon no ba obehwe me wo a no wa ye die na me see you ma 6 months no kro be send nti nyin no every 6 months e ko de ohwe wo akopin so wo yi me almost send 100 cedi ko sini bra na so me ka kwaje se me ma ne bra na send obe send aba no ma yi ni 99 se me aso na me lole fe akwa na ma me lole fe in out no e 10 cedis na ma ka kwaje e wa ne bra o send ne 2 times 6 months ni mu okono 2 times nti me wona me kwaje list na me de bra ne bra no e no ne bra ne frame me no se ne nua no so ma me 5 million so say 56 months ne ko ka obo me ho ye 7 million oh we on the be you me wo ye on the be you me no so obo ka 5 million okay me ba sisi ama me nko na na krendu ho emra piwak natural yen ene de 3p garlic mixture nana akwaba ya na me ya me atom me pa na also ya me atom me ho ye radiasi okay nana family yo na watchena sa kɔ abetu ya somdwie mo ene esan so eye yawada onyame wa ya ade pa na watchene kɔ na abetu ye ekɔ na abetu ye enti e ba eya sedanko a ene edema awurade se woni ye edi ne yie enti piwak natural aye de 3p garlic mixture abadwa so no ye ba ne ebusa wo se ompo no emu te sen na wagye so e wo fie se nyankopɔn adom ohoye pre misrawo se ye ka 3p no a p ni gina ho ma power enti adro we no ahu se ye ba ne ye ka ho asem se ya ye sre wo se kotobi ne sohwe enti wo so bo mama ko so bi ono asem de manoma bibidro no a enti me de bibidro de enti wo kasa se ya ne wo pa yi afidie no e de afri ho odi ekosohwe 3p nkwane ne wo kasa yetimi ne otonchia se odi ekotobi na enom yade no a eye wo no nom na frɛ yen
Nature doctor say, Yadia went to Nakoto 3P garlic mixture. Now, what's our sister own no? Say and a drono aye dear mount. Obedi one dance here at the atre afofro. And 2 dear, Coco Toby, na esohe. Esan say a drono a power. Your number and a good screen is no. Fan a friend Dr. Cecilia, near no any como. Number no a 0248 0248 92 92 88 24 0248 0248 92 92 88 24 Ghana Habora Pharmacy Shop. Any baby a 2 baby drobia bodino. 3P garlic mixture. Obey be at the amount. A dreadium penisa beton wanum. Name sa one monqua dear, or say, Sir Ghana ha, a drop papa bako ha, a buenipa esa monyarewa, na e boapa, and my idea no enso swano, now so a 2 a slip. When you found the pharmacy shop, any baby a 2 baby drobia, or say open 3P garlic mixture. And then come on ye dear men's prostate. Medofo emema awutwa no prostate gland no eka ho edi mu akotene pa edi so ye bema so be wo sa wonwu o prostate no edi akotene enti na wo hia 3P garlic mixture abre bi eka che o se 3P eye ntini mu adwuma ene ye mogya mu nso adwuma enti wo nom no na wo ntini mu da ho emu fi ne infection bia na efri ho na aboa ma mogya adu mu afru sane yie abre ne abre bia watimi akọ dada anwuma so etumi edi akoniaba na de wo pe no wonsa etumi aka esan se apomuden mapa eni asetena pa enenam eji so wo ho na so apomuden hu nsem enkoyi a da bia wani nye ewa asase so 3P na enom ebeboa opa ama bema o prostate no eniema akoyie edi ama o ye bema tedin toes lycopene ewom eboa enye de achiche no o de atwi no wo fom keke no a udi ebom no wadi no ene ye ntam pesa aniema no enso e de pa eye ataye bi ema bema na onni bema wonso nko na wo fie a kakra bia wodi makoni je ne nchini twimu na adi toes na twimu adi de enye den kora ebeboa sanse lycopene no ebo mema mo prostate ho ban afei eya tadi watermelon esanse zinc ewom ebeboa opa carrot nto antioxidant na ewom no ebeboa ena michi goro nsu chese nima bebre ewom a eboa pa oba nso wukunu se wodo no a man frequent sex se wo hia fama no eboa ebo mema no prostate ho ban pa emma infection bia emma metenemu na tete wabrabo bora pharmacy shop eni baby eto bibidro bia bodino 3P garlic mixture obeyi bi edi amount afei edi ne kofa prostate problem no edeba ye wo prostate enlargement eno eye natural onse bebe bi wo hono a every 40 years ekono na ne prostate no ahyase na eye kese eye natural ye nimu de enti eba ne saa nyame nko a enenim enti na wo se wonya adro papa bi ete se 3P garlic mixture na wononom na eboaw na ebo prostate no ban eti every 40 years ekokora no se wo ye obi a wonum 3P garlic mixture o prostate no emeye kese na akofo ha obi a ede abrɛw ebegyewa baba saa kosi bra erade na ebeto ne nsa ede afro na wadi won kwan nan so amen enti ntina se ema o prostate no emeye kese afobi nso de eye infection ubenya gonorrhea ana syphilis ebia wo no baby akohia mu na owo saa problem ni bi bema wa mo ho ban wonya wo yire ubetumi enya saa problem ni bi enna broni beka se wonya prostatitis esanse infection about prostate ni mo 3P garlic mixture nenom ubedwon so infection ni nyina to agu na o prostate no bambo abeda so na aboa ama se wo ye bema awo ho nsem ama meye wodin gie number ne frɛ doctor o papa bi o nana bi ukuno odofo bi ni prostate no problem ya aba ho wan hwe yi a odwonso twa no ehaw ba ho a ye de rubber beto obemem ye de rubber nso to obemem a o prostate no ebenya haw bebre enti na wo hia 3P ebeboa papa o ye bema oba to bi ma ukuno nom to bi ma onana bema onom to bi ma odofo no onom ebeboa ne pa ye number ne good screen is no fa ne frɛ doctor ni ani nkomo 3P garlic mixture
Number no 0248 0248 92 92 88 24 0248 0248 92 88 24 24. Afobi nso de prostate cancer. Obetumi enya prostate no kokoram ekuro ebetumi aba abedam ni nyina ye infection na kofa de bawo etu ye bema ade ba ko wo se obo ho ban pa odun so twa no se odun so twa ni nya problem a se ebeka o prostate no wo soro pa because duro ben na wodun so fam a ye friend say urethra no efri wo blood animu a enam prostate ni mu pen na abeto wo be manum na wadwon so amne pia bonten edi se odwon so twa ne nya hawo a duro be no a enam prostate ni mu nti no obetumi enya problem ena se de rubber mpo to wo be mamu a ka hu se ahoma na wodwon so fam no eda wo prostate mu na akwa blood ni mu nti no se de etie bia ahoma no so ebefa wo be manum akofa wo prostate ni mu afi na ekoye nsem pii be ma yemfa rubber nto be mamu mpo ena ye den ne de rubber ebeto be mamu P3P garlic mixture na enom ebeboa pa na abo prostate no ban oba boa bema na wate ohia afama no enfa ho nkame no wo se yakon ntimi mfi no wo de sa no waku bi ba na ese wo ma ne prostate no problem aba ho na afi wo da ho afi ade da ho nso ntimi fa nya hwe e ba sa wo hwe no so hwe bo ho ban na emwa enti na wo hia 3P garlic mixture Bora pharmacy shop any baby a to bibi dro bia e wo Ghana ha bodini keke obeyi bi ediamao bema se wo be wo onwu 3P garlic mixture ebeboa bebo prostate no ho ban ama ensuo no a ye ne be ma hie mu a ye de ye ni ehunu no ye de kwose machine mu a egonkonti ma na ewo mu no omo anka sentimi nware emefa be ma ne be ma mu enko oba ho eye prostate gland no ene pusa ensuo man no milk no ne prostate na dwuma oye no na atumi amamoa na dware afa bema ne bema num na wakọ oba no na wanyinsen etika hu se o prostate problem be mu abema awo ho nsem ebe ye woden enti male reproductive system no bema prostate no edi mu akotene ema ne nyansa na wanka se mihu yanka anye sa betwa hospital kwan bebre enso na eye prostate no enama awo ho nsem ayedin ediama Bora pharmacy shop eni baby ato bibidro bia e wo Ghana ha bodin no 3P garlic mixture obeyi bi ediama Kumasi Bora kolena keba Dani heba Kriske heba obenya 3P garlic mixture Hofu onko Albert Sam Takrade eye AA Mensa Koforidua Gapson Pharmacy ewo ho Mumuni Away Enterprise ewo wa ene cathedral ne dinhwani mu wofa kwadwo heba temale baby a electromat no na UDS nso Charles Heba ewo ho Wedema Pharmacy ewo Ashaman Kings Walk Kopsam ena Angel Heba enso ewo Accra Okanshi Little George ena Health Alert Clinic omunyina ewo Enkran wo de Ghana ha baby a wo bia no Bora Pharmacy shop ene baby atua bibidro o se ope 3P garlic mixture o prostate ninti ko pebito ma moya reso a eno nche 3P muao friend doctor eno ni nkomo number no eye 0248 0248 92 88 24 0248 0248 92 88 24 o franfa won sem nsie ma ko so bo no fra no wode ne nsem o doje just minim doctor so ba wo menim eye fon so eti papa mu ne kan na de ye wo bia no na ye moa na ohaw no eto ntwa yankopon ya adoma pi work natural 3P garlic mixture nyame ensha pa meda se Akoma 87.9 FM Onua TV Osai Chrome TV Akoma mu nsem dwumadie no na wo hwe na fei wo tie no na ansa ne ko fa 3P no na ye ne na jat na 18 komonti na jat ebra fo se ni kacha wo se odowo opewo na oni wutu anamo no bri bebrebe ya ansa na abefa nyinsen no we hunu wo ba bia wo ne ho se bia owo yere ukọ fie o se efie no ano ose wontumi nware mfa nkwatemu na hwa na wokọ na woni ni hia Yakob mi so nyinsen ye na hwa ma hu oba bia ho ba na pinim na yere no kro no na ejai no ba ye obi o na yere o aware ejai e ma won kwala 5 mmaya
nkura 5 ɛno ɔka kyerɛ wansa na ɛno de minim ɔka kyerɛ me nkwala no kora ba me hɔ me se nkura last bi 5 last bi se na kora wobɛtumi atete ɛmanoma 5 ɔma nyini ne ma no ɔma nyini ne ba pani nkyɛn o ne dabi ne ba panyi nkyɛn me mimi ni share kora na me ne ba panyi afa na ɔkɔ 18 years ɛne ɔboro 30 na woka no ɔboro 30 ɛma 5 de ɔboro 30 ɛna wote aseɛ sɛ wobɛtumi ɛna me te aseɛ ma no because na nkwala no ba me hɔ na me ne nkwala no me sɛ ɔmo ba kora na me ne me ma me aduane ebedi kura mpo a etimi da na de ma nkwala no no mo adi wɔne nkura ne nyina na na ɛte ana wɔn wɔ ma me hɔ na yɛ ɔmo ba no hɔ ɔmo ma me hɔ na ɔmo ba no hɔ oh okay ɛtɔ da bi kɔ last bi sɛ otu kwan ɔmo ba yɛ school sika na me ni sika me a me kɔ pai me susu box na me yi sika de ma nkwala no ɔmo de kɔ me da me nim sɛ me yɛ obi die yi a nyame bɛyɛ de nyame so bɛyɛ me die yi ama na obi a wɔn da obi a wɔn da na ndị ọwọ ba baako mmienu kura nka yɛ obi a wɔn da ma num ɔna ɔkɔ fɛnti sɛ ne yere no a wɔne na wo num no ɔno ana ɔmaka so ma na sɛ wɔyɛ foforɔ dabi wɔyɛ foforɔ ɔno de sɛ ɔno na agya ɔma sensan krata nti ɔno de ɔno ne wei wakɔ ware ɔba afiri ne kurom ne na de aba okay ɔbɛtɔ nkura ne din ɔba na ɔto ne din sɛsi akora no ɔnya sɛn wɔnya 2 years edin bɛ na ɔde to no ɔto no Suleiman Fussein. Suleiman Fussein. Okay. Enti no sika no wɔde ba na enso anase sese wɔn fa makra. Na ɔfa hwee ba. Ende egia bia me bisa no sɛ bia yɛ pempas asa. Anase bia yɛ akola ne nku asa. Na bia wɔbɛtɔ aba no watɔ aba. Ɔde sika bɛba. Ɔnta fa sika kwan ba yɛ ɔtɔ ba. But owari last 2 weeks 3 weeks owari na me nua na ya ode me ba me yare ye na me nua no me nya edwuma na ya me nua no me ma na de ne kɔ so ode akola no kɔ kwa no ama na 50 cedis ode akola no kɔ kwa no ama na da wan fa akola na nkɔ no o maniska isi akola no kɔ school ojina sɛn or nursery won inti owari ye me nua no kɔ ho sada na Saturday ni say miss yes sorry ye na ye ni sika na say that onfa ye mpanifo de betimi atwere komba ono osu anti onfa akola no kɔ de e ma ne papa say ti bi aduane bi obedi bi obede say won dinja no be ma na kɔ na okohu oba ne wo ho ti me nua ne suya ne de kɔ me nua keto ho de odi mechi wa ware e wo bo ban no kɔ ka chen say on country me say me mpempanifo no mon country akola ne papa say say onfa akola ne sika mbra month no no keto na ye ode me ba no kɔ ho won ko ho bio na me nua ne bisa sa de no say oba no owakohu oba o na oba na okohu ye bibia kire say bra na ware ye ne yere na me nua ne say eni nti na wusu ensu enti me nua ne ba ye na ade chi Monday na me ka say say na me nua keto na kan o so wo hu oba wo fie na say na hu oba no ye wo yere enti no hello hello Hussein good afternoon na promote say yo ya da nyame ase Fuseni awie me fra wa anya bone eye wo ba aba mu ano de wo ne na jat wo ye okay na jat se akra no wo nhwe no enukre be ne wo mu o se me nhwe no e pa chewa no kre ni e chere me no kre no wasi binti na wasi me nhwe me ma o musika na se be ai wasi akra ne hwe mu no enye wo ma ne ska like ebu on so ade sa akra na ma ho ebia 50 cedis akra ne ma ho kra de na ekra apart from no wo nya hwe saja sa ai emi ya so kasa se mu si chere me se ye si hwe no bo so me wo ma ne san ya na wo hwe ye ba ye hu se wo hwe na ye be me nya na otwe ana me nya no busumi me ne ntena nhihye sa nhihye ye no me ye ne se bitimi me musika ebra enya onu ana request sika bi afri mi bi me musika enyi onu ko oni na otumi oni na mum ena ba me nchen no the giska afri mi what you see and he say oni ba sika bi o ebia de wo mi se mo no me yi dia mo
Yeah, ama enye enkwala no nko a ebi won ma mo 100 ebi won mo so am ma 50 ebi won so am 100 de na ko so am 100 na bi every am say ni echi is ni echi say bibisa na me man no me say man 100 because me mo 200 so ebi pa woni ni patia say bi kasa yimu ena mani pa no ade a me say enye na we no ke ya ma sen kamia me ba ho no because ana say committee aba ho no ma me ba na because me feel me pe en chat so ati asie ena ade bi a me bi anso no no anansi fonso ho bi bre na no bi ho no ma na ehu je se e wo se obi ede ma for say ni nyame adom a kira wo betumi aba nko ya adom a kira neba by time ben na ebia because me use time anopa be 10 11 na wa ha the problem okay some one no fine pacha askwa opposite like Kumasi Mall. Okay no problem It work on Sadia meja wa ha na nyame ya adom a kira no wa ba na de wo obi an yatumi atena se aka Matis adanse no so a wo ka no bomode an fa bra na mom wadawroma and disappointing me me disappointment but the problem ni say me ye juma na ebia na ense me bisa wo say me say kind bay entino enyango po ya de mo me disappointment ba wo de ya juma no nti bobe na beduru abeto no problem ba why Matis nyame nhyia wo pa nti no ye behwe wani mu kina o shaman so no come amen me da say nti sade Fuseni ene ye di nkomo no we de waye ne cool chop kra de ma wo so ono apese wo ba na emema no kase opese wo ba na wutimi hunu se ensem no edoso nti Najat nyame ya adom akira you and me and you face to face why okay eyeball to eyeball okay all right Akoma 87.9 FM on TV o say Chrome TV Akoma mu Nsem dwumadie no na wo hwe na fe wutie nti no na ye ne Najat wa kire ni nsemu be ma wo hia no na one ne wo ye abosumi nsia ansa na ode nyinsen no to be ma nanim initially was nya ne dia because 6 months pa de menti ase na owo ombe ye die no mo wo na kyesa akora no te se dia bo na chi ne yi no ono pepepepepe die ne na de ne ho aba nti no wo ma nya anye die ne no na ne hwemu no na afei esisie kwan a ode no afaso no mu na ene ode ba nti no ochina bema ne beba ye beto aso studio ha se mame nko na mene menua ba efri tonchi enkodi nkomo ye wi a near the second case apia so amame obapa ye nkora medasi o ene Thursday atena se nyambo china Friday Saturday Valentine adofo mre no eni nti week we mbia ya adofo de nti madam my best say ya ka adofo asem anam agi atuma maye adofo asem de ya na emu vrem tonchi yese ememe kromu ese itwitwe tonchi emane so say atadwefo wa omate denne tonchi kokofo no so say se omo enhia enka asem ya ato omo eno nti se wotie me a tonchi akache yede enuro akuku da miensa na abadwaman eso eye tonchi herbal capsules me pacho na tonchi obapa capsules na tonchi cold capsules wadaroma say na koko aduro no etie eno nti se unim obi a ose koko ama moja epram no unim obi a koko afifi nanimo koko age ne kon achi aboso koko age na wamu aboso ene maya bebre ne mamefo bebre ntimi mpa atade a yebeyi ya wamu enam koko enti obi nso wonum na wamu da what is a park shop na nso se de koko age wonum aboso enti no
ontimi eni na wa mu eno nti se wotie mu yo ba oye bema koko edi unya me kanfo tonchi cold capsules edi amount koko eye yare boni yare a ebetimi ekon afri asefo asase so yare a ebetimi ama waka dem emfie bebre koko ekasa yarewa eno eho eno nti se wotie me na se wankasa wo mu koko nti wotimi kwan ominimu eta eye wo hene koko nti wasum eta eye wo hene obi wo hon ma na sum ye ne hene ode ne nsa benu na sum esa obenya ne nka ne nsa nyina timi wura na sum ne nkwa tete bia eye ne hene no eho nanso wo ye ne sa enye eno nti se wotie me na se koko ama wasum eye wo hene ominimu eta eye wo hene obi koko nti nani aye sei ko me patro wo hia edura ye frɛ ne tonchi cold capsules koko betimi asa wani no ede amount eno nti ema koko edidi wo ni padua nim ena se koko afifiri widie no ani a enye se wo bekwa ma obi di blade abetete amount minimo obi a wode nam otete koko free widie no ani me patro da biara da obeba esan se acha na wotwe mienu ebesan so afifi da ne da efifi ma obi betete obi so ayaresa bia no kome yeku papa mu ne atete afiri hono wo hono na asan so afifa mi se koko die yare boni ayare mi so ni pa ba ko eno no esan se mini miam yonko pa koko ama ne maame owo di ne koye eno ntimese onipa biara wo tie me se koko de yare bia yare boni yare a enye papa kwa de mani padua no eno nti se koko di unya woni mo bi a koko ewo ne so koko nti obi ntimi ntena se obi tena se anu achia ne to obi atena ne to fa sa me ne to fa ba bi kura ye ne ya enam koko nti ntimi entra straight me pato hia tonchi cold capsules se wo pe eduro ni bi ato a fa woni etwe mu ewo Asempa pharmacy ewo edum PZ baby a yenua mema ne ton phones no Asempa pharmacy okwa obenya tonchi enro ni miensa nyina ebi ato Asempa pharmacy enro ni bo nso de ewo from ankasa yenro ni de efo ne bo enye den eye topa ye osori anapa obenu mienu abro wodidi awie me pa so hye ne so obedi di ansa no wanom ye aduro no eno to kwa Asempa pharmacy edum PZ na wakwa koto tonchi enro ni miensa nyina bi ohia kokwa na wato ohia madia na wato ohia mema dia na wato seba enso ewo Abrepo Junction Santase taxi rank seba baby a Santase 44 mo ka na wo Abrepo Junction eye taxi rank on no okwa wo so pe seba baby a to aduro no bibi duro fie obenya tonchi enro ni miensa nyina bi ato na duro ni bo nso de ewo form me pa to fa phone na bo ye number na frɛ ya kache na busa ye baby a obenya tonchi ebi ato ye number no eye 0243 90 77 33 0243 90 77 33 tonchi ememe kuramu se chiche me patro oyo obema for so fm me nua mema no ma mutie me mesre mo se obema mo mema sam eho ehia mo bema bi wo no ma otie me onya oba bi a opese ono oba no edi mpaso agro pa ema ono ankasa ehu se woni oba na di mpaso agro onya oba bi opese one ne deda oba me bi nya obi baba opese o kenkan ne tese graphic oba me bi nya obi baba opese ono ne tese nsuo oba me bi nya obi baba opese o riding tese bike edi enti sanse onim se menya no eno nti mame ne deda no hu se me ye be memua edro bi a no akwakoto na wanom obonsa ne be ma no aye titriti menua bema wutie me empaso agudie yedi no odel so e wo se bema wo ne obi edi mpaso agura wote de e wo watena no emema feelings na agi na atena no ene na mo so mo ye sex na ede obi wo mu na so enam enuboni bi akwakwo no nom so no oba bi ba be de denti no obema ne timi yetitriti acha sa de won sa yetitriti no eno de sex na wo ye ne mo nte hwe say ye de na wo nsa ne wo enam eno bi a wanom ene ide be ye adwuma ma ubonsa ubenom adakopɛ na de pressure abrew na akwaraketo da pressure dro so akwaraketo no anya problem e woni padua mu enam se na opese woni oba bi ededa dedenti me pato ye dry friend tonchi herbal capsules no eye habama e na ye de aye
broni aduro biara emfra mu wonom enye atwe nsunsuaso boni biara eboa siesie obema no de ma na de ewoma memani gye ho ne se eye entini ena ma bema obema no sorry gina ne naso ye bema o so obema no be sorry gina naso ye kokoti a eye entini no eno nti tonchi herbal capsules eboa ebie entini nim ema moja fm entini so be ye entina e wo se moja fm eno nti obema no entini eno emoja mfamu a ena prekope na ho adwojo prekope na ho adwojo abra wonsa ne wo na ho adwojo wo de bo ania ne wagye esan se wuntini no ahode enim emoja emfam wo hia tonchi herbal capsules ebeboa your mema no entini ho adwuma ede amaw no bi na ma wa atana monye de me se Valentine's Day we me patcho mo ne ye ne da esan se ne me ma ye den eno nti wuntimi meto ade enche ye sa enja ye sa wo de che na ye nso wate ase na wo ne ye deda e wo se na de wo di a wo te de eno nti oso no medro e fani tonchi herbal capsules enye enedro nkwa na ye dro we eye esan so eboa prostate obi free busa some moderate me prostate me patcho 1000% true se tonchi herbal capsules eboa prostate ankasa obi a ye de rubber ato ne bema mu no metimi eno watonchia e wo ye dro we ho koso edro we hwe minim obi e wo PZ na bia metatena mani ka hwe me se me no fo bi e wo dwonsosem e na me se mame ma otonchi e na me ma na box baako me patcho eno ka hwe me se o se onto biem e meka ne ho esan se wo hu nsachara ye pi e wo ne dwonsosem ho e na me se da bi ne dwonsosem we mia me pesa me bo ho ka mia me fa to me ho so na me siesie no e de ama no esan se e be ma de ne be ma sam wo fo ma e ma ya boka ba kwa soro ye be kwa kokon obi de ho eno nti mesre wo ye be ma na se woni mo obi odwonso ntentem ne prostate me patcho owo ha wo ho na ya setimi twe ne mai me patcho o Philippines o wona ma be ma no enti ne mu finfimo wo ti pains e wo be ma semu a wo hia edro e fani tonchi herbal capsules koto bi enom obi odwonso ntentem anajo obi a yabo ne pampers obi a ne rubber to ne be ma mu obi a doctor aka che ne prostate no aye kese no wo hia tonchi herbal capsules emai yaso ye die enie me say emma occasion day bia ye nantama duane ne ye de che Christmas Day ye nantama duane Easter ye nantama duane New Year ye nantama duane Valentine's Day kura de ene na ye nka ye nantama duane na we nso kura de assess Saturday ye ne ye bede da ma yanka se ye wo se ju ya te dem Saturday so de wi ye da de chi ane atore akoye fie eno ti sa wo ye oba wada roma wo kwa aboa wo ho wo hia sa wonom edro e fa ni tonchi oba pa capsules me se edro we wonom ne ne echina wo be hu adanse so wo ye obi a wo himfo ta ya wo hene ensuo bitimi gu wo Philippines e wo nantama wonum edro we enna ade enchine wo ensachraye pa e wo honom eno nkyere se je edro ne nom ne nyina afra daka nim se de be ye betwi nsubone enka bone bia afri honom ema nyina nsiesie ye ho na oba ba akokọ kwan na anim guase ba wagu ma nyina anim asem wo ye oba na wonya wo menses ewia e wo se wonum tonchi oba pa capsules ana se wo ye obi asebi wonte de watinka wa achire me ma so mu a wonte de Valentine Day we oba de ye so mu ampacho mu ayi fio no memfo by wa ma na amfa akura ketwa hi ye so mu no ajeso ye spake no ajeso obo se no ano no na wate aka ne so mesre ma nyina se moma ye nso ye tadue mu eyie ye num adura ye freni tonchi oba pa capsules ye mfansie sie ho ya tinka sam emra emma mununum bi na me se be ma so mu medie mia me ma ne kwan esa se me mema nyina jeje me ma be ma nyina kwan se wo so oba mu no o se media ko obi foforo na ne nkwade da bo prostate ho ban oba so won pene ma ne na ko be foforo ne koda esa se na bo ma prostate no ahode bam masa yase de was one tiase no ene won to tonchi oba pa capsules enfa ensiesie no ye nuro no eya miensa eno nti me pa cho ba bia wo no wo fra wo se me wo ba bi se he fa na menya bi ato eno nti ye number wo be frɛ esi so e wo tonchi akache eye 0243 0243 90 90 77 77 33 33 0243 0243 90 90 77 77 33 33 Tema community 5 Little George ewo honom Tema community 5 am seba ewo Kumase Abrepo Junction Santase taxi rank honom no afi Asempa pharmacy enso ewo Edum PZ baby aye nua mema ne ton phones no eno nti na me se wo fa ye number na na wa frɛ se ehe fa na wo benya biato ye betro me bre no asom
Your number no 0243 0243 90 77 33 33 0243 0243 90 77 33 Tonchi and meme kuremu say chiche ye do be brass so jibre no tin yankopon ya do china e be ba be empowerment e wa ha that's ne e be san social that's an essential and pameda say aha Akoma 87.9 FM Onia TV Sacrum TV Akoma mu nsam dwumadi no eno ana wo hwe na wutie no ye ne Najat Edinkan Najat Basiru na etena se ekasa ya ode na asem ba ye be ma no wahia no be ma bi adada no be ma bi adinadinawu na yaka be ma ese nyame ya to wo kina obeba ye beto aso na yakwa akofa eye chonchi na sabre de mame emonwura mu wa hai na memra Justina case no so makacho se ne ochina na yewie Justina case no se de tie bia no ye de egu so na afei yetumi enye sika no nyina da na ye de ama no na omo nso edeko ya mo maboabo mo ho esan se situation no baby a edu no ne health no deteriorate ya no nti no ya anya ne tentem na omo anko na ye twentwen so a wanhwe yi a na ne ye pese ye nya no ya brede ne nso na ye nya ne saa enu nti na wose ye di ahoɔden gu so ne no wɔkyena ye weekend pa wɔn omonko eye Cape Coast omonko hospital no doctor wo ho on de wo twan ne sika ne beba na waye surgery no e de ama ye nua ba no because doctor kra hunu se ache ono a ache nti no eya na omo ye follow up anya ntemu a wanhwa na ye nua ba no ye ntumi enya ne nan na wahwere ne nan no na kyese ye betwa na so omo ka so mu twa nso asese ba bi edidi kro no wanhwa omo betwa nan no efri enye ne sire mu ho ɛhɔ ɛna omu beyi ɛde afiri ba me no mienu si etie yi enya de a yɛbɛte ase sɛ asɛ kra yɛ yi a enye yi a ɛno ɛyɛ different ba sɛ enidaso wɔ hɔ sɛ yɛbɛtumi doctors betumi ayɛ na ayɛ yie na wanya ne nan mienu no de ɛno ɛne yɛhwehwɛ sɛ ene yɛbɛyɛ nti ɛnɛ ne wɔkyena no wadawroma deɛ wuwo bia no ode support deɛ wuwo bia no ode boa ne yɛtumi agye nua ba no ɛnkwa wosa sɛ wobetumi afa situation a ɛno ɛte sɛ yie emu wanhwɛ yie mpo a na waka na no adu yɛmu nipa ɛwɔ bra ɔte ase yɛmu nipa ɛwɔ bra ɔwɔ nkwa ɛni sɛ yɛtwɛn ɛma nipa no efiri mu ne yakɔ ɔmaame sampa na hɔ ne yakɔkyia no na yakɔbɔ ne nsa na maame no ɛpɛ no wɔsɛ yɛmfa ɛnsupport ne ba no aside sɛ ɛnan no cancer ne didi from ɛnan no mu ɛde etrako the whole body no obetumi ahwere ne nkwa she's full of life fa no ye wo ba fa ne se wo ba no wo wiase a wo ba ye nyina no wo ba akopɛ oba wakoma da ne so wo bibia no na imagine sɛ saa akora we yade yanka sika betumi a saving a life na wafiri wonsa wana wadi ayi awomawuo ana wana wa experience abawuo no ebete de make yase se wo hwere wo ba na uti fie no wonu sa akora yi menenu a mesoma no enema ba wa aba omudi momi rough kakra ye wo kɔ haba wo frɛ no osoma no na bewi akyi na abetoto ani na wuhunu wo ba no ɛwɔ baabia owuo de ne kɔ ɛya ɛna ɛden so sɛ pani bɛba bɛda ne abɔfra sɛ me nenam TikTok na mehwɛ ladies na bibi nti obi kura wa na yɛ accident na yɛtwa ne nan no ɛde afiri hɔ ɛya na ɛyɛ ma homete yaw bi a wɔn san fa mu no ɛkura anyɛ yaw ketewa ɛsɛ yɛfrɛ no phantom limb pain sɛ yɛtwa wo nan no kura wie no nyɛ sɛ yɛtwa wie na ɛno no yɛ simple saa wawie ɛno nso pain na ɛsan ma mmra no ɛba mmra no ɛno nso ka ho bi timi nua dɔfo yɛwie kyena ɛnɛ ɛne wɔkyena adwoada wo nte sɛ yɛka ho asɛm bi ɛna ɛbenada nso wabɛte sɛ yɛka ho asɛm bi ɛnɛ ne wɔkyena ti nneɛma a wɔn baayɛ no sɛ wɔn te ha na sɛ wohunu wɔn anim a ebia ɛbɛto akoma so na wo kakra ɛnɛ na afɛ deɛ
mebobɔ nkurɔfoɔ pono mu because ɛnɛ no wɔkyena me maka sɛ mewie kyena de mewie kyena nti na afei aduru sɛ wɔsɛ mebobɔ nkurɔfoɔ pono mu a wɔn a meninim wɔn no na wɔsɛ mefrɛ wei na meka kyɛn sɛ me nua kuma bi wɔ ha ne situation sɛ bɛyɛ ampa ɔkyena yɛn sɔre free program yi so no na yɛakorɔke deɛ wɔsɛ yɛde ɛma wɔnom na wɔn de wɔn adeɛ kɔ wɔn ntwentwɛn so koraa kɔ Cape Coast straight first ka no nkɔma doctor fa nkɔto account ne mu na afei wɔn start nye preparations asɛ yɛne so ade no betumi awie akyina no a onua adɔfo agye sɛ ɔka ho bi adwuma yɛ si nua kekyia ntumi mu ɔmo sika ne half ne nka nkyɛn mo so ɔmo nkɔpɛ half ɛwɔ baabi sɛ gombenya bi wɔ baabi a kɔma ntena hɔ 3 years ama yadeɛ no andokoro no a nti na yɛgyina yɛn nan mu ɛna yɛgyina yɛn nan so yɛsɛ yɛhia wɔ mu a Akoma FM 87. ayi akora bi hia wɔ mu a nti saa yɛyi ne ho na makɔ abaako deɛ firi hɔ nti wɔmɔde anafa wɔ deɛ bra wotɛ 100 cedis no ɛnɛ ne ɔkyena no nti no 100 ne yɛ mmɔ 200 ne yɛ mmɔ 300 ne yɛ mmɔ mesi ɛnɛ ɛnoa na migu so a nti wode ba yɛ na mebɔdi no noa na migu so a wode ba yɛ na mbɔdi no wo a menya ma ɔyɛ no na wasend me WhatsApp message na mabɔ ɛno nti na mede baako no ayɛ WhatsApp no ɛnyɛ sɛ wode sika no ɛfa so ɛnyɛ yie ne mmienu nyinaa yɛ mobile money na sɛ bɛyɛ a menya wo din no abɔ na wobɛhunu sɛ mabɔ wo din no nti na mede baako no ayɛ WhatsApp no nti bɔ mmɔde a metwɛn wo sisi a me nua kua bɛtena mfimfini hɔ maame anka bɛyɛ me de paa because of ɛna na kyerɛ no yɛ ne bere sɛm nti meka no aka na kyerɛ sɛ yɛkɔ yɛ nim paa nti mepa kyɛw wadaworo ma mmɔ numbers na memmɔ ɔma akɔ aba na afei yɛntoa so ɛwɔ hɔ 0245 301 462 0245 301 462 0530 0530 507 507 849 849 0530 0530 507 507 849 849 0530 0530 507 507 849 849 0245 0245 30 30 14 62 0245 0245 30 30 14 62 0245 0245 30 30 14 62 ɛdeɛ na abɛyɛ deɛ ɔbɛyɛ ne sɛ wo sika no a wɔde ba no ɛyɛ seed fa ne sɛ wode sow seed ɛwɔ obi nkwam obi ayarehwɛ mu obi ayaresɛm wode gye nkwa baabi a mɛka mesesɛ nkwagye ho hia a ka Yesu Kristo mewu nyi yɛyɛ nkwa nkwagye ho hia nti wɔno na di nkan sacrifice ne life ɛde ma yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛhunu sacrifice na ada no na akua ka baby na yɛm dɛ paa wo sɛ obi de n'ano ɛka mususɛm a ɛno deɛ wo aka ma me sɛ obi de n'ano gyina hɔ ɛka mususɛm ɔsɛ mekankye agu nipa wei so ɛma no yɛ yie abra ɔno no ɔntua hwee ɔnka hwee na Nyankopɔn ana honhom bɔne timi som ɛyɛ adwuma a adɛn na obi te ha na wɔsu na ne nan yɛkotwa na yɛgyegye sika ama no na ɔde sika ne ba na yɛka sɛ Nyame nhyira wo a ɛyɛ dɛn na Nyame nhyira wo ɛno na Nyame sɛ yɛnyɛ ho dwuma ɛno ho na Nyame sɛ yɛnyɛ nti sɛ deɛ tie biara no wobɛhu mmɔborɔni sɛ mmɔbɔ ɛyɛ dɛ ya Nyame bɛhyira wo nti ɛnɛ ɛne kyena ɛma yɛ ho nyɛ wahi ɛma yɛ ho nyɛ wabufuo ɛma wo ntena baabi nka sɛ nkɔfo ekura mo ha adwen dodo ɛyɛ adwuma ne biara ne yɛyɛ yɛboa wɔ biara nti yɛda yɛ ya yɛnua yi a wɔte ha yi yɛbɛyɛ ɛte ha yi wɔ nana na ɛte ha yi yɛntumi nhwɛ ne sɛ ne nan no yɛnkotwa mfiri hɔ anaasɛ ɔnkɔ ne kra akyi abra sika bɛtumi ayɛ nti ɛnnɛ yɛserɛw baabi a wowɔ biara yɛwie ɛnɛ ne kyena sɛdeɛ tie biara woamoa yɛyɛ a yɛnkɔ ɛfiri sɛ wɔn akyi na akyɛ yɛhwɛ wɔn a yɛ ana mehunu akɔrɔ yɛ ana mmerɛ aho ɛfiri sɛ wɔn akyi na akyɛ nti aha ne last stop wohu sɛ ɛtɔ da bi a
wo ko bobo sin a wutumi hwe nipa bi se ehɔ die se me kɔ ne ama me se me ba mini baabi a se me kɔ bi nti wo se de wo wasi akina kyɛ no aha ene last stop se se ye etiefo ni ahwefo yes energy o china ne nedie nti ye gira mo nti energy ne china die ye se se ye ne ntem se de ekeka kɔ ne widie mu no a apie ne yefunu mu no eno na ma me yam hye me because doctor say ɔte no wɔ ne yefunu mu na kyɛ sɛ baabi aduru no ano ɛde saa mbre so so ontumi ne di ontumi nna na kyɛ sɛ baabi aduru no memra ne so kakra wɔ so wɔ hɔ a ɔno abɛka ne ɛyɛ a wɔfa mu Justina na deɛ mani abrɛ o wo sister Penny mani abrɛ Justi mommy wow no o pay no me patch o pogu nkrofo wo manim ya no wadi nkomo start ye ni nyina menim se dodo no ehu ma ye hunu se de wusi fem ya wo no ba bia efro kro ene ade ntina mama mo abase o mo abehu manim na che se mo ene wo bisa na na akua me fafo me frɛ wei na ma frɛ wei me frɛ wei na ma frɛ wei course sa because me pese echina no de enye de am pese ye be show your face with this same thing juada timi so me ye ma afemu de bia juada mo free weekend no ye de mamo watching after program de benya de kan wa mo gia mo kwa na chese masiesie mo na pa mo ko ke post ti ma ye hunu ne wo fam yaw pain wo sorry kwa wadidi and then we need about 154 ekobo 2 we need to me need DNC aduane na wodi ana wo fe ana to yefuma na yefunu ye oya ye na ye wo so aduane me kondo aduane me hu aduane kra na ebon me to me say tie for so mo hu me mo no mo ame na me bre makoma nsan tutu me yefo me ton ma se asomo eja na egu me ni pejua me say tie for mo mo na mo ame na me bre osremo mo hu ne mobo na obre no kwasem se obre na ene doctor ni ba ko a me frɛ no me kan ya na okache me se eye ose eye agent situation asemo okache me no ose eye agent situation na obecheche ma kire doctor na obeka kire se eye agent situation no oye doctor enti onim sade yade ne sitie nti so okase doctor ni kra o but ono nso oboa oye doctor me cheche mu kire no a ena ono nso oboa na ose ne mako kwadawrema ene mode monko na kakra bia ye benya amamo no monko na monkoje because situation no eye agent imagine say doctor beka say eye agent and you ono ni ntimi enye ne field no e bia ne field eno no a enka se de esi aye no enka bia ono abeje na wa ye de ekura ye bia no de yenya bia na bia nko no beje na wasum aboka na aka waye but enye ne field doctor bia na adwuma wo ye ewo ni paridi nti se we no ontumi a ono no obeka se baabi a okoye no e na ye hwehwe na ye nyema no media baabi a mesuro kra ne se enipa wo ho na wo se wontumi ni di na kyese aduane nko ne widie mu no de adru no ayeden yare bia nipa ntumi ni di bia na kyese baabi adru no ano ayeden eno na ma me yam hyehye no eno na ma me suro ma no efri se nka otumi kura didi kakra na ye hu se we de ye betumi asoso ache kakra na nso sesei no baabi adru no ontumi ni di ontumi na o se so ne nsa eso na koma ontumi hum eturi bia ontumi hum yie eso na koma ejesemo ma me papa se wo ba pa na wo behwe na owen arho wanim ena ye hwe bia wo bia wo kaka ho ye ne etina ye wie mako ya mo numbers na ye bo numbers na ye bonus ye efise se de adru ne die ye gisika na no ade akọ wa wati akola ne nka
how or no fem. Yea, baby, I want to the be a one tennis hour with you. And you won't or no what's a one, what's it, the air call a one medium. Or say pompoka crab in the scene and I who na ebeko, and other cancer. Eh, Metiana Miama Shame, ebeko, and other cancer. Imagine. We. Me tipe na me yemashim Ye be twane nine. ye be twane nine na wonu akasa na be hwere ne nkwa akua na say de me hu say ebia ebetumi affect ne nine back na wo nine de nipadua no say dru say ya woni ahoden bia wo mu nti yetimi yiya wo ne free ne mu a na nka ama oboa no ama wo no susudua na ni gia wo mu no eno so awie peye kakra ye de ama no yesere mo etifo yo eno say na na opon e wo kire patre estate yo yeah na opon say ne wura ho o hwe ne ba no ne wo faase no hwe na ho fe na yade esi abeto no kwa mu na ne wura ho papa oni bi wo bi a ko ba ye de change say ti wono no o se ne de 70 cedis nyame sure yenya 70 cedis ba ya se no so ko ye ni mu 70 be ye fe nyame sure so pa e de ma ye bebre kwa 0530 0530 507 849 0530 507 849 0530 507 849 0245 30 14 62 0245 30 14 62 yeah baby wo bia ye gina busua ya nem na ya koto asre wo se baby wo hye bia fa create se wo oba fa ne se wo ba na wo nchen no e na sa how we abeto no wo kwen na eya na da bia media reho se eya yare a emu eden no ebeto sei na woni se sika na ofa hene ehin na wofa obi si ehiafo yare edoso mpacho sikafo ne so ewo yare akese akua ehiafo yare no so omo wo sika ne nti ye hunu na ye ni doctor yare bi ba ne se na doctor ba ene wo yare ni bi ene de onu su ni bie eba na ewo bie doctor timi de ne de ne ko abrochire ko ye ne de na de woni bie no o sresre enye eba ye ho ya na ye wo se won yare no woni doctor ni ba ena enya sa yare ni bie na emom doctor no e di kind de ne de ne ko wa koye ne dada ye nya surgery no Ghana ye na outside ye na wo sika nti wo de ne bana fru pray na kwa koye na oye ni no da so na radio stations TV stations to TV station ya wo peska it obi kana me say one ka kira say esikafo enya yare akese na emom sika ne wo ho nti oye ya no plane wo de natenem na wo de ne ko fise sika no ebi ye dey eda ho na omo a ebi na ho no na yare ne ka wo mo ho che sika ya ade yie sika e ma ahoden ti se wo sani sika ne ma ye sesie ya maami one ne banu ane se wo mo sori akọ yesre mo baby a wo bia dom na boaye na eduru se ya na ayeden ahoden ni ho je se wo na wo do kakra we de kakra yesra mo mura me boaye heti na asema o kaye da bia me kasa asem we sister heti o se mako me se metina wa ye nhwe ha ma nipa wuo na ma fasika akwa ye nhwehwe ne mu akwa ye yie me de babua enipa no na se nipa no kra enya kwa no free mu a me hu ne se me dia me wo no me de boa no na emomu no de ofa nkwa no e na afa na ade eno na so nyame ani o eno na so nyame ani eno nti na o se me yare wa ma mehwe me efri se eno na eso ono nyankopon ani na ya ye nyina no se wo hwe ma enipa no ne ho kire na wo wu a
na wo se me ene me fa ho ahwan me de ho ahwan aba me de ho ahwan aba eno enso ba bia enso ani ma me kai message or say I just reached on your TV. I'm very touched by this story of the girl, but it's unfortunate I just heard. I would love to help with my NGO. Now, some more NGO would be, okay. And me that's it. What that romantic area, me forward the details in the amount na also mo require mo be faso mo be to me as support when ya me ensure pa say why you sa amayakua 0530 0530 507 849 0530 507 849 0530 849 Wadaroma yetwen wo 0245 30 14 62 Pacho se wonti wodi a wo sapia WhatsApp no WhatsApp yebemu na yabo wudi no ede ama ya wo pese ye ne ma wo yebeye wo kura wo gina he ya na wo se wo ba ha se ya tumrika ye ne wo china yebewie fabre ye yebeje omo wa ha ye ntimi ma omo nko ye efri se sika ne ensan kan nti se enne kura no wo se wo kukuru ni nyina bi abeka ho na chese ye de be man sesia e de akọ nti yesra se de etie bia no ye koto sra wo se ene ne china de me de hwe benkadwo da nyame ya adom a wo mo hospital ho a anka me de mani beje pa nyame ya adom na kadwo da wo mo gina hospital ho e na anka doctor e kọ ne ho ama me anka mani beje efi se me hwe na de bia no nanim sesa ene wo de se beluchi de tu nanim dua no e de ama ye ne a wa ye hoya wa ye hoya wadawroma wa ye hoya wa ye wo ba ema obi nye wo busuani ansa na okọ ahokyere mu a waboa no de ade ahia no ne Justina ya wote wono na yi ahia ni moses ye kaso ahia ni ya na obi feel say e bia obi a oni sika odi didie wono de ne ho na akere no ye woni sika odi didie no wono no ne ho na akere no eye da kura na wo sori o wa ahode wo sori pia wo bedie na wo hiani ni menne de wo ti wono na de ahia no ono no wo hiani no woto ne ni ba bia enye se aduan nko onya bi ni o na sa oba ha na nke komode na ye sa de ma ne bro so ye mani ska nkonko didie na ade ye ma ne bro so oba ye ba mani bia ma na akwa didi sesi na obi ba kra me ehye ni dwa obi ba me ehye ni dwa ye sha manfo dwa saa bebre na de o emo no we de ebro ye so adaro ma enti momo aye na mame embo edi na munshiro mon kakra na wo de ye mo numbers na answer 0530 507 849 0530 507 849 0530 507 849 0245 30 Hega owusu adibiaba abeboa yen ena Steven Kobla Avoclia ononso abomodi abre yebie Ligan Ventures obi asende kakra ho Ophelia Ajaho ononso abre 20 cedis Comfort Naki Tete ononso abre 100 cedis Ali Karim 50 cedis Sharifat Idrisu Ahen ononso de diaba Mary Kumavo aboaye kakra Mavis Grace Danso aboaye kakra Cecilia Kranchi aboaye kakra Joshua Ferry aboaye kakra Yawwaten de biaba Patrick Nyamiti ase de biaba Kando Ventures NFA Mavis Benewa Daniel Boache Mary Pra Barikisu Ali Rebecca Jima Rita Tete Ahinsat Redeemer Enterprise Peter Atenga Monoso Aboaye Kakra Alice Nung Elizabeth Ampia Elizabeth Victor Brave Mensa Rebecca Amwa Elizabeth Quay
Theresa Amwani, Francis Warman Enterprise, Kwadwo Opoku Ajeman, Annette Avonyo, Jacob Abugri, and Sarah Tete, Classic Sarah Enterprise, Mary Bebe, Prince Apiatechi, Prisla Bempoma, David Asante, Gabriel Annan, Beatrice Boache, Woman Edibi Ababeboa. Good inti yeguso. Wadaroma yehwe wanum yesi ne ene chena yewie enu nti kahumbi kasagu sika no so. Ebia asofo ni bia ba na ko mbebo mpai mai obi edibi bai na no se ne maame ene ne papa na omu nyina yare eda edem na ne maame no ya krampa ba wani ni kunu ya krampa ba ene ni kunu na womu wo kasua akwele say akwele was akwele let me say no one no kasua akwele was den enti no ehwo na womu but womu ne maame ne papa no womu yare eda dem enti no womu hia empaibo sanso ena ye maame Elizabeth owo Cape Coast ono nso ede ne de ba ye nyaminsha no Bernice Kofi enso ede bi eba ye eye enra na ena ye maame Elizabeth ono na Elizabeth Kofi ana ye maame ba kwenra na ofre mi Elizabeth Alhassan okay why are there ono so enra ye kono na odene de ba pastor Odaroma ene chira na yewie enti no ye bom paye de ama wona wodi bi aba wona wodi bi eba de eda wo makoma so nyamenya na wo yenso hene eda wasema wo mai wonu waka kire nse ye ma na obema yen adanse akese ankofo adi wo omamu eno na ye gina so na ya sere wadom ede ama ye nuanom yi wona ato na koma so obeboa ama ye tumi aye Justina surgery ama watimi tie ne nan so anya na hoto obi biara wasende bia ba na ohiam paye wo kwan bi so se yare ne ano se adwuma sem se sikasem awo ohaw biara nipa ne demanti o gi wodi se obeye no ho nsenkyere ne Awurade ye no ho nsenkyere Amen. se obi da mane bi mu obi da osumu obi da awerɛhoɔ mu obi da ahonyehia bi mu na ɔgye Awurade wodi se Awurade makɔboa Justine Awurade ye me ho nsenkyere a ya Awurade ye ma no Amen. ye giwdi se obi biara nso obesende bi dia ba ana afei na oba be ye esanze ɔkyena ye de ba na wiye na yato ye dwumadie so no ye mpa ye ne se mo obi biara nya doye wa ase wa bra ɔde na mane ye besa akɔsa bio na mo wɔn mo ya na Awurade nso wo bio ɔsoro fence de ama wo mo obi wa ba be ya doye na so oni kapre ɔde gidie ana de ne 5 series ne 10 series ne 100 series ne 500 aba Awurade sa gidie ana mo ninti mansenkyere ne ento won so amen sa gidie ana mo ninti ma ekwan bi mie ma wo mo sa gidie ana mo ninti ma oni adanse amen mpa ye ne se obi be free we mu be kasa mpa ekoye ababa wa ne na ba na meso mama ne ekoye ababa ne ba meso me Awurade wa bie kwan ma me we be adanse ne aka hye odi ne onyam o Yesu Kristo di mu amen amen onyame onhyira papa pa ha eye Akoma 87.9 FM on TV Sekrom TV Akoma mu nsem tobu ansa ye ba na wo de o ma me de ache se but patabiribiri abolo ma me sampa na tobu ase why na wo enfiri mu anya wo ba no why tobu ase pa na wo ba no ehia wo se wo begina na chi why wa bo biribiri dodo ma me nkona me ne minua bema enkwedi nkomo efi Dakwa 360 yen ena yede ahomeka hip patch yede aba ahomeka hip patch yen yede aba bema na mema wakwa aba na promote saying ya me adom me hoye okay ahomeka hip patch yede yeden esa yade be chechire yemu we de michia etiefo ne ahwefo nyina na mema obia so afishapa say afi mu and first time motimika mo hwe me Dakwa 260 ye jumakro bia ye de ahomka hit patch about dwaso ahomka hit patch the whole of last year nyamisha mu nyina say musoemu na mu yusu na mu hu faso e woso and nti mo say yen sign and trust on family gram nti no you see who pain any kind of pain at all
except say uti eyoya. For instance, back pain, neck pain, sciatica, pain angofo enya through sciatica no. Any menstrual cramps. Into no obi bia over pain bia. You say this year 2026, men try year with pain. You should pain patch. Oral painkillers not does. A higher phone, a my ulcer, a my a lot of problems. Into no ahunka heat patch, a plaster. Okay. Yeah, the oils, natural oils, the room. Yeah, dry yanom. Yakopeja yetiashe wie mama na ye plaster ye de tare. Aye. Say Monday me ko baby na make bra bi say me one na yen so ade mu. Nti say me maso na me ba no man no maso man no. And I'm me ngasa me ka say me chi eyam ya. And I me bi tare. Tuesday me be Kumase, me do Kumase, me da ade chinya pe back pain ko. And the say me ngasa me yusu bi. Yankasa ye ton drone ye yusu bi. Nti no ye wo ade se die bebre so Kumasi, Accra, Cape Coast, Volta region, West Bay bibia. Omo mu yusu bia. Omo di ho adanse say heat patch no plastic o why not that tire be dia yo ya no when nya dia be say onum ekomu ansa na break it down na you say after food before food bia o the tire anytime bia tire won so a otumi di dware nkwa otumi di dware si okomu anya hwe do no wom so fast o the tire I say it 12 hours e di juma within 12 hours okay so 12 hours no with me why not the for tire say pain that's what kakra. And usually I say moderate to severe pain. I advise say you should know anapa nenyumre for 3 to 5 days. Okay. And then I never judge so no pack now just eshemu 10. Okay. And then one eshemu 2. Into wuni pasa no obesto na eshemu 10 bi. The way you su anapa enyumre for 3 to 5 days. Now why covered. Okay. So who you su eto aso by after 5 days na still pain wa Mr. Akoko doctor. Okay. Because e bia na dompenu ho atochema bia na say bibi na ayo na enhwe ne eninti a efensen ayo sa. Okay. Yeah. Enti yenhwe obia enetumi ede bi etare na say obi wo yare bi obi wo diabetes obi wo hypertension obi wo hwanhwan wo mo de omuntumi obia na say mfa ho ne wo health condition obetumi ayizi. We me ba me das. Say that me kan no aye heat patch de tare body. Into obi bia betime yusu say nom hypertension dru nom diabetes dru oye ulcer patient o betumi ayusu atare okay nanso akora undi 12 years there untumi anyusu okay ene ema omafa yefun ene friend say wa oma akora no fu nti no nkofo me say no mutumi yusu akora undi 12 years okay oba painful ene oba okay me pacho yemo numbers no sebeya se obi epebi ato anase bia obi penchemu foforo wode de ama wo ye de ato dwa ye kire obetumi afre nti pacho your number is 2 obetumi afre also number back here 0546 444 192 0546 444 192 and I said 0248 50 90 03 my sample should be 0248 50 90 03 into numbers meaning we so person to be tongue because we be afraid man say to be tongue omo west omo offense in Brownful Bono region half region baby bia obia nkofo friend ama omu tu emayen nti no obet my friend na me so wo kwesi bia so obet my friend na yedi nkomo okay nti say wo question bia friend na yedi nkomo so obi nso ebi obebi etu because eye kama yeni ankasa no ye use bi ye de atare baby a was a data ye de cry studio he ya Emma ensenkyere ne ye ma ye no na ma beti na me ntumi kura ti won sa adamo ba ya na me de media me so mo mfa ntare ma me papa eja wa adwo a eye adwuma se nkonya enti e bia na obi pebi atu
ono so obeye den wanya bi. I patch numbers menu friend numbers menu ebia yebemo bi etu now so nya ho fa so. Friend numbers menu 0546 444 192. There be yeah money in 10 times how 0546 0546 444 444 192 192 0546 0546 444 444 192 192 and 0248 0248 50 50 9003 9003 0248 0248 50 50 9003. 9003. Anyway, for time bia yebejos. Okay. Number C for your time bia yebejo so yet dakun hit patch. And no dear baby a ya we ya ukotodwe wa chiribremo woto ase baby a ya o ya odetaria dog makoto me pesa medetari matia no ekwan be so na mefa so a meye etesen meye ne sen demonstrate e kire yen say neti we hit patch na say okay it's brown any white into white na e was two into white first one now. Okay. I so be say a white second one. Okay. We use chocolate color, brown color. E ko to brown no a. And no and not better the bia ya. Okay, nti ye be white we na free ho kra. Ebu amu white first one now. No major we no that tare. There be anya adwuma. Anya adwuma. Ko bebre omu into white first one now. White second one. Not the attire bia ya. Okay. Ya semester cramps. Omu Fichira. Omu to me cram. Super. Yo. I'm kind of menstrual pains, but no born in Sanos. Okay. Ja Honda with my 12 hours. Ube to me so a jaria buso and yashe. Me fantary winning. I'm not sure. No, me, sentinel. It's a misamo. Me fantary winning. Okay. Into yen science numbers in this will be now. Way no, not to say pharmacy be a move be a pharmacy. Once you have baby be a pharmacy. Aunim kesia ketua obia obi. Okay. Obia obi. Accra, pharmacy akesia ketua obia obi. Okay. Cape Coast. Takrade Volta region. Baby bia pharmacy akesia ketua nyina omobi. Okoho no when you be kra friend. Ye bejo so. Okay. Yeah, sa bobo numbers na my name. Me patcho numbers no 2 back 0546 0546 444 444 192 192 0546 0546 444 444 192 192 and 0248 0248 50 50 90 90 03 03 0248 0248 50 50 90 90 03 03. Okay. Bibi o ho amenu abema de beso so na we dey me kan atwa to no say ahomka hit patch abasa ebebo aye nyina uni problem who use now can say any problems and na mercy free any pain e bia ko bobo yan ye call gym Akoma that so e bia sound baby fatari na jana sa you covered ubunsa oteyaw fatawa ya say we are covered utumika was printed baby fatari so we are no the tire so within 5 minutes we say I started releasing heat, which means I started age man and why man tire for 12 hours no we are covered and no until nyame amen onyame onhira won so pa me da say aha Akoma 87.9 FM fresh a me mageme de Equia agene de Ismail agene de me say we instant healing ya me pacho mami ni abayi bi na yemfa boy million yare o but the when the end stronko menya nda jampa say ya no anobra se mano kakra enye easy ma ya kra enti bomode anama wonsanka wo de na me de kwotare ba bi ya me ya enti yasan ya baso ebiem ene ochina ye wi o madawro manti na de se de ye nisi abre no ye ni atomogem pa enti aha ye Akoma 87.9 FM on your TV say Chrome TV Akoma mu nsam dwumadi no eno a na wo hwe na utie no na
yenua ba Justina de no na yeguso ada ye woso no enu nti onua wadawromo ye jatu gina ho ye twenwo nani wachi no wadawroma akua betan fifi ma me ne de bo no me ne wa na ebo me ne wa ni bra benti no me ne wa na Jesse adan woyam wo asemo Yehowa woni di ye ni ntia na because said there was baby unam ne tutu Yehowa emu aye o na adana ma yem da bi said there wusi su no ne said there wusi so yem na adana wo ma yem pe untimi no malt kra common de mi o da bi just misro enya kom me da bi ni awo ya no misro adawroma mompe malt ma ne mame why me pacho obi nto malt ma no wo hase ya sisi amame na onom emame malt na wo de try enso unum bi kura gu yefunu no mu because emu no hyehyew ena won say ni di ye two emoa me pa cho bi rushing tomot emame sisia na wo de me hwe wanim Mr. Wada Romakia, Yemo numbers 0245 30 14 0245 30 14 0245 0530 507 849 0245 30 my head is dead 0530 507 849 0530 507 849 0245 30 14 62 Sampana why ha me hu se why ha Akoma FM 87.9 Kumasi. Mr. Odofone tiefo se mumboa moya meboa yasa me bano se muntimenta sramo moya mboa mumboa me o misramo tiefo na fefo mumboa me yasa me se ni se dia me dia kola ngo kopio mumboa me akola yo betima fimesa akola dia ontimenta o mesuso mesukura mpowo so Misumayarada. Akoma FM 87.9 Kumasi. Mesramu. Mumbua na Dr. Timia operation makola no hunton. Mesramu. Mundomi o etiefo mumbua me. Odo mumbua me o ni baby kodbio. Se hase antima mbua me a. Me bane betina fiosa na me bana die film. Mesramu mumbua me. Mesra mumbua, Metomondome, Yefo, Mumbua me, Maybe Yadina Akoma FM 87.9 Kumasi. There's a happen ever could you. Fanam Bukobiem. My young friend Mark Comuhe, the day of Roma, my boy, never see you. Dear Freya, near Pupata. A good 1 week now, I'm afraid they am. Dear Bass, I need a swing, and I said, the very young boy for her. Mitch sat here for no of the horse and Mumboy. When I have come to Mumboy and not Dr. Neil, let me buy a yes go her. They never be a good Fabian. There were press near and Tima young man who saw if you went to my film. Akoma FM 87.9 Kumasi. Then we am Mundrum me.
Muhunimabo. Ekria yemo na mbese no. Chinabre. Wachinabre. Okay. Now this radio no. Now this radio ekria yemo na mbese na. Yemra 0530 507 849 0530 507 849 0245 30 1462 0245 30 1462. Yo kanyina say yemuano. Kwame Irani Yeswe. Kwame Irani Yeswe. Miyawo moa. Sese ya miyawo moa. Kwame Irani Yeswe. Miyawo. Say Kwame Radi, yes, that's my prayer, Lord. I'm trying to test the Lord. Me say Kwame Radi, yes, hallelujah. I need your help, Lord. I need your help, Lord. Si buame eradi Yesu. Yawo mua say dear. Yawo mua. Ti Justina yawo mua. Akoma FM. Mama no malt na enom emamena. When try ana situation no anyewe. Nti peja mu Justin mensu. Wate susu tinishu odaroma. Ensu bebresa. Ensu bebresa. Ensu bebre. 0245 301 462 0245 301 462 0245 301 462 0530 507 849 0530 507 849 0530 507 849. Michelle, many doctor here, Messiah Abbas. Doc. Nini ababa ko pe. Ma feel last week, man. Last week. Tina ma feel. Na me no aduro. Intimate ama ene de. Enu ni bo intimate aba. Na me sure. Na me sure pa. Ewi ya wo boy ni o. Ebusi e papa. Oja. Egofo studio mu yana so de edu doc. Ambambo. Doctor be kubio. Me dase. Okay. The idea yam fanchi apiesie ema Roma Catholic for emre wafo na yenka nchizo mu se enumele ba Christ na sunbie enka Roman for emre wafo nyina sunsum wasi enka wonso
awia ikodwo wereko royal company ayede wereko heba mesa abedwa so aye bone mrane se okurase ne aduro no awia yi baabi a wutie me bia ma bonto yam sisi ade pressure for ebo se sisi ade for ebo se koko for ebo se osa for ebo se ene say aduro ye friend no wereko heba mesa ekura me say se tibi na ohwe me a chame photo na ode kodro so pharmacy wa wọ́n sẹ́ ẹ̀dúró ní níye ẹ̀dúró ní dín ẹ̀dì rẹ̀kún heba mesa ní nsámìnà ní n'ahotie dín ẹ̀dì okurasi ní no ẹ̀dúró na okọ̀dúró so biara wọ́n sẹ́ ọ̀pẹ okurasi ní ẹ̀dúró ní bí atọ̀ ọbẹ̀nyẹ bí atọ̀ papapapapa ẹ̀dúró yẹn nam sẹ́ ẹ̀kurasi ẹ̀sẹ̀gya mi yẹ ẹ̀dúró yìí mà wọ́n náà ẹ̀num pressure dúró ebi anum pressure dúró mfie nsia mfie num 10 years ọ̀dà so anum pressure dúró ẹ̀nẹ́ deɛ nkwagye abɛfie kɔtɔ rẹ̀kún heba mesa ibi nebo date ne hwe bra wo de no wura ko heba mesa no o pressure no enko suru biem de ni ka biem ni se akoma bon tententem kakra bi no abre kakra bi na wo te so ye emba so kura na wo te so wo hia wura ko heba mesa ibi mesi anopa numbi awia numbi enumre numbi wo betie sia ma ho aye fese krawa no na de ni ka ne se so no wura ko heba mesa no a wonum nsuo pa o dan so a wutimi da mina me ka kire wo na emma yefunu mu ju se fom ene no kwasem ni edwe firi akurase ya dansefo oh mama sem na edakura abro so ye kwadu bra ne moti asan papa edro ni ye powerful enti edro ma bra ne ma ye empie mi ense ni ana edro da de ma fe na apie na mintimi surprise ni bebre sa 16 regions no region bi wo ha na nu ho enti sa wo pe ma akoma nsia wo to a me am de makabro etu aka sika ma pese wo ni bi na so he enti pressure fo ngoto wereko heba mesa wo sisiale to wereko heba mesa koko how ejejew to wereko heba mesa wo ye bema ebo numere no nu ko nsia bobi gu afunuma na fe nsan gogu ase ho wo beju aniwa amoni age afi mu a mo ye adwuma wa wiam eja ho wo no wereko heba mesa eboa wo oba wo menses emayie etikam yempese atie enkwankwa na ba ne mo ho ise bo simi so ase han bra fumu o se ade o se manchester na ma ompatie koto wereko heba mesa menses ya yawom de emayie wo white ya wa che infections pa obi si white ya ma che me de ma ko ayenko ebese bibi di akire oboa ya tene kura se aduro we oba no ma emekwa ne hia na yi bola ni na to agu na ho to ti esiesie ma pa na de anika biem ne se wa osa afa onufu ase osa ejiji wo ennompemu de ni atudin h parallel ni ya di hunhuna ya tie kura se abrofo ani enga o ye ba ka jeti am ka kire ye me se wo hia wereko heba mesa agure kumase na wo a tie me kumase benya bi ato e wo fragments heba keo egusu ho apidank e wo murum obenya bi atu enya bi ato dani heba e wo murum obenya bi atu enya bi ato misi heba e wo murum obenya bi atu enya bi ato coordinate e wo arsenal obenya bi atu enya bi ato top amazing heba tafo batasifo no abrosa kese pa no e hona be hu top amazing heba when e na say ye week etwamu ya wade ye na boso no me hu bia okokwensi ye esaje pa e top amazing heba ono e ton wereko heba mesa e wotafo no afi mampon e jingle fm 90.9 obenya bi atu enya bi ato ho wo sunyan fo mu trai ye matimi di bia bra mu sunyan kuro ni nyina cap heba e wo sunyan woni nimdie fm ana ye hwani mu cap heba sunyan nimdie fm obenya bi ato obo ase e smart heba obenya bi ato enya bi atu e wo hono dunkwa e Anastasia heba oben Cecilia maternity wa road ho no obenya bi atu enya bi ato takwa owas urade a wadia tuma takwafo nyina monko owase ho enkoto bi afei enkokọ eye maame akobam friend anti akobam enkokọ central market ya wotubi ton no oton bi afei kadefo nyina eye kwakwamwa otonton wereko heba me se bi me so kwa wo so pe okurasi ne aduro kwana ho eye pona isapon otonton wereko heba me sa agisu kuro nyina monko government hospital wa maya otonton ba city no ukwa so wope wereko heba me se ni bi ato okurasi ne aduro me se aduroi esiesie nipa aduro bi a wonum bia no ka ho a enhaw na ne no so nya yakra eye okurasi ne aduro a ye frɛ no wereko heba me se kumasi adum eye Wairepa FM dankese no promise eba wuram
wokɔ aso pe okurasi ne bi ato bonya bi ato nya bi ato arms heba ewa Brepo Junction otonton wereko heba misa Nsem fie hwa bonya bi ato enkawe anointing fast food otonton wereko heba misa tano so DJ phones oni de bia e mane kunkuko ne dwom ho no ho na benya wereko ni bi ato pa no kura me so se o wato nsu a e wini ti wa ho wuram wo se o pesofo anasof maame o motonton wereko heba misa Power Heba ewa high school Johnson dabi wura bank no ase ope benya bi atu enya bi ato utofo aduro no aba ewo okansi enkranfo mo nko okansi do sorry enje Heba benya bi ato hello Heba benya bi ato ni nyina ewo enkran do sorry hwa afei medi me sesi fona se ye ko esiama tikobo aha esiama odelo wona tonton ewo esiama ho opposite Ankobra West Wura Bank Tikobo number 1 hwa obenya bi ato ewo honum afi wo Tech FM ewo Kumasi asoase wurama obenya bi ato Akoma FM ha utwam afa ha ahanso eton bi aduro ni yenti Akoma fo agibi omo so tonton ewo ha sei misi aduro yi sisiyale koko infections afi ulcer pa ache wonuma ebekọ Sam enko ewo KJT age 3 honso benya bi ato wa pressure na 137 140 no di number yi 0248 67 22 71 0248 67 22 71 0244 47 00 67 Emilia Fojo ewo Esuofia obenya bi atu woni Nwabiaja Wura Bank na ye hwe ni mu Asha Mohammed enso ewo Balkesi obenya bi ato enya bi atu ofin so one time Heba ewo ofin Kokoti station wa Bisenyame Heba ewo Winiba May station wo mama Winiba mo nko honum afi Christ is the answer takurade aha aponchin krakra toba ho na Christ is the answer takurade okọ hwa tadi fo obenya bi ato mankasim muntie rana ba to hwa Roman for hospital wa na nanom trading station wo tawbi ona wo mankasim honum ana fei trap of Vida ewa Kasoa Old Market Kumasi station wa beloved Akoma ono so ewo okansi grosole Francis Mensa asinfosu ono so ubenya bi ato ewa woni mtien fo ana ye hwanim station ho ana Big C Pharmacy ewa Cape Coast Big C Pharmacy ewa Cape Coast ono so ubenya bi atu enya bi ato ni kwasem ni aduroi ya to apeti Ghana hanyina abolga eye Eye of God Pharmacy ubenya bi ato obolga yendi eye eda okwo a ubenya bi ato ba bi a enuye no ofre ne a uto maako nsia maako mem tie kesika okay e ma card bro no wa no mama pressure no sisiale no afei infection on se amanfo no o se duro mi ma duro we no anka bi anim o se duro bi anka wo mu ne be prawo enti ma mfa anka ho na me di enubra bi ne aha bi ye ya e ma uyem jo na dia fa unufu asi wa chika se drodola wasa petic osa ani ba kun 8 palali wo dia no we wonu mako nso frame wo dia se da me tombu asi na ye nta me di midin wreko no ato so dia fa no wreko Heba Mesa Nsem na ne adi okurasi ni no aduru enti ba bi a wo a ope bi ato no no aframe so kurasi doctor mi wo kuro we so mi wo ha ehi ne manya bi ato ma mo wa inche dade so no dade so ehon so ubenya bi ato enti mesramu ba bi a wo bia no frɛ okurasi doctor say ope wreko Heba Mesa ni bi ato hwemfonyini no ewo TV ni se ya netie edro sim ya kama na adan me me ka kire wo ya friend okurasi abai wa no wreko Heba Mesa no wo sa hwese ya tro okurasi ni me okurasi ni mi ame de enti okurasi ni aduro no so egu ho me number me ni nyina ya dai egu ho na masasa signature egu boss ni yesi uji hu dia body eye kotopre mo signature eye kotopre nko ani egu eti anu abehu class kotobo nyina ka ho enu nti wreko Heba Mesa no uyi oba na anu no ma esiesi o e ma wonsebuo ko na esama kala no so eyipie enam se etimi kokoko no e ma ehotoye no number no once again 0248 67 22 71 mo amumo pe o mo anu mo nsaduro no ende e wo clinic wo obi onu wi apatesi jot ensa kokeni enubone no ane de aduro no eni abonten o frame a
ma package dia maka bro ana abrema Pentecost kwa so da ho egoda kosi memenda ho na clinic ni wo ana diabetes eduro nso ni abonten diabetes eduro muntie me fa nkwa abonten eno de e wo clinic wo hia ye de maka bro low sperm count eduro eni abonten wo hia ye de maka bro se nru american eni abonten low sperm count diabetes ana afei o ma num enubone na ensane wi no eni abonten ha eno de o frɛ me a okurasi doctor me baby me nua bi ofasi wo no mo san wo wi be so jai na me de bro na maka bro e bia e diabetes type 1 and 2 o frɛ me na ma package eni abonten eno so ye maka bro ana low sperm count otutu enkuma bo ano eno so ni abonten eno so ye package na de maka bro eno ano ana wie me nso eni abonten eno so ye package na de maka bro yamfa number ni bi 0248 67 22 71 0248 67 22 71 0244 47 00 67 0244 47 00 67 baby awo bia wo so pe breko heba mesa breko heba mesa okurasini no edru bisi atia mu pi so yegina ha eju so pi okay ahaya Akoma 87.9 FM on TV say Chrome TV yentwa ye ho emretia wa ye ba abedwafo bebem obo me huye what sorrow do aso adan ene de mewie ya bo doctor si menya hepatitis B ene na wonti oh hene yire doctor akosi adua ya wo power specialist herbal hospital nka ye dia wo sanya binie wo je hepatitis ayere se ho award nkwankron na se bibidru foko akansi wono na je hepatitis award wo je bi wo America ne UK abrochimem na aka so je ne kwa sa na fatty liver mo fra ye donton ebeko prostate se kompa ju ko boso and all set it wo se ko to dwenu aye goso kra foko power specialist herbal hospital oh we drankasa enye wenko a osa yede hodo bi oba unchira me ho se mebre kumasi wo fe yes lebosomtwe road Jasro filling station opposite Engran kwabenya pokuyasi SCP kwantimpon so takrade Anaji Estates Anaji MA Primary School Ishanimu telephone 0244 544 422 0200 383831 WhatsApp 0555 797878 Power Specialist Herbal Hospital Yajela stop I went to spend with the Cassia Fibia, Dan and Camerton, and the brain. I said, Robio, Yama 2026 edition way, Sungukan said, in the month of love, I have February, somewhere, oh, Priscilla, 15 February 2026. I ain't Shani and Children on Yakupon, Yabusia, and the other Funina. Oh, ICGC, I sample each station, a few new men on Numako, Bibika Crane, pen of it, I am single, any 120 Ghana cities, double 220 Ghana cities. VIP 300 Ghana cedis, family of 5, 500 Ghana cedis. Here is summer for phone. No upper star 725 star 8080 hash. No wedding to send us so. We knew ticket and gentlemen. But you suffering. That was 0546 907473. And now call www.danahamilton.com. And you to fire Baby Boy Bini. Other Dr. Kwasimre, Table Sisters, Sisi Bedu, Nanaya of Ariata, and Tonkonzo Mampo. Out in South Africa. Ebeka, a week experience. Make we boy media bro away purify water. What for the Fidelity Bank, just one group of companies, Enterprise Life, Property Electronics, Need to Seed Food, New Insurance Brokers, DH by DH, Refa, Soifa, Sofama, and Nsem Lion, Media Partners, Multimedia Limited, Despite Media, EIB, Media General, Pen TV, and me for flower couple. Two-way a work experience with Daniel Cavity, dear, I adore na high. Hey, akwesi sikedru amanfo isi waji jame yampa eden sikedru eye basic cash na ma na made me wona nsen no basic cash eno so ne den eye game aye bo ni mobile phone so a ebetimi ama wenye sika bochu egu botu na sign up mebo game yi wo me phone so eno ane se wo be dial star 245 hash eye simple cra the Ghana jollof ye wo trotro ene wo gold mine ene ma me 100 phone yi na me fe twede eno hia so be kwa Android phone ukra yam phone kra na ye hia ne se wo network so na wo kakra da mobile phone dial star 245 hash eye simple cra sign up me hia se metimi atwa game yi as low as
Plus 1 Ghana cedi ekosi 1000 cedi emu no aye atwa na dodo na dili dodo na also be ka me ho na kye yen cruise wo town sɛ ne bazika se hyira we dia kakra ma me na me so me fa twa bia ɛne onua agyewe ansa emu no uyeye na etoma wa aye akan wa hema mu na nyame hyira me ntiase yebehia Bazikash ɛne Kratui National Lottery Authority Caritas Platform agiatu wobetumi akɔ yɛn website ɛyɛ www.bazikash.org and see your telegram ɛyɛ Bazikash GH Box ticket bi qualify with your monthly jackpot wobetumi win 50,000 cedis. Hello, me dey grow fine. Wonu mu ato, wuntumi nidi, wunim ni entira. Eba saa na ekyerɛ sɛ yareɛ awura wo nipadua no mu. A nipadua no pɛ sɛ wɔkotia yareɛ no na ɛnam sɛ ahoɔne nu a ɛwɔ nipadua no mu sa. Na ɛno na nipadua no ɛde ɛko atia yadeɛ no nti. Ɛma wonu mu to. Ɛno nti na wobɛhia grow fine herbal tonic. A yɛde koko ayɛ ɛma nipadua no nuane nuro ma wotumi didi. Grow fine herbal tonic wobɛnya bi atɔ wɔ pharmacy ne bia yɛtɔn abibiduro sɛ wo pɛne dodoɔ mu atua frɛ saa ahomatrofoɔ yi 0244 596 532 ɔpemfoɔ deɛ ɔma kwadaa nofoɔ ne nkwadaa wonya mfie dumienu nnum bi FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Men kokra brenyina mada so pepche Olman obi ne yere na ma ode ne ko he musaba madina chi mani hore o gafra nim se wani nye ene obehia ABA Heba osofo 3 days osofo oyo ani osofo abrante osofo rasta bono mai dokota kunyini no obepie wa santiman mu wono na da ABA Heba center no se ye glaucoma na se cataract ye kan se ete wo kwa ho ani na wani ate yenye operation wo ho yen sha hwehwani wo ho yen fadro so nwuye ni so wo ho eno ani se wudi didi keke ansantam hwim wani so da ho clear woni haw kra se yen nam haw padia ebi ebet ne ta se wo ba da bridge kojo takra no eno kra wo de kwa ebi ebesem na kanya na ho peme wodura ye fra ne sa manpower eno na bem wo podwuma sa branche ebe una so ya kase ne wo do ma hinkro Ebenezer Preparatory School wa Akoma senso ebe unu ABA Herbal Center wo kwada so dwina se yanjina se toilet no ebe ye adwuma ejoda kopem memene da yen e wo 0541 565 199 ABA Herbal Center mani so da ho. Okay, Akoma 7.9 FM on your TV or say Chrome TV Akoma Nsem Jumedi no and I wash and I would see no na friend pass Royal Enterprise or more and the AFR roll on no and the Aba Ejasunti what down my bombardia sene Obama was Akabio Sentinel not just a smelling good pa and if the confidence oh baby also bekobia your AFR roll on no elho na and no smell good all day and until Mawansa and Kebi pa your active blue pink passion and elegant light fragrance no and gold smart no no ewo ho na che say kama Mr. Woko ka for Donko Enterprise anti-gifting cosmetics Z-Way Cosmetics edum PZ Keche Cosmetics edum and Vero Segolen St. Monica Sabenya be free 0544 726 882 0544 726 882 me pacho wo be di agro no Bazikash no eno eni agro wo be di no watumi anya sika nso ewo mu ntino wo di answer be dial star 245 hash na was say Ghana jollof na fe was select Ghana jollof no apeke with secret ingredient no right destination no usika no 1 cedi deposit 1000 cedis no wa confirm amount no no enter wo pin no ubenya SMS instantly na a confirm amount afedie wo de ebo akọ de agro wo fo no so ne nya sika se ubebo agro eno eye gold mine nso a na wa pick right location no na fe what you see usika no 1 cedi to 1000 cedis no na fe so wa bo mume pay no na eko wo pin no a eye star 245 no a na chese with them na obo eko ubenya usika trotro dial star 245 no select trotro no wa pick right destination no na chese unso wo bokwa no wa follow ti wo de boko ubehunu kodon wo fo no so nya afide be kasa allow cash out to bia ubehunu na omomo wallet no na atoso ede amount ti dia pro na enye sika bebre na Kingdom Eba Center the Kingdom
capsules in the bitters no abo a distinct system no stress free a anxiety free arthritis when I know anxiety hypertension stroke wakoma yade no cholesterol no nyina ebeko kingdom ginseng power capsules no enso sisi mental stress ni ade sexual weakness ebe free ho na fe tremendous capsules no eno so etumi aboa na oba eyi nkaboni efi white bibia e de free wakosua kuma no so emo na kingdom co capsules no de eye koko sisi yade eno so ni nyina ebe free ho yem na etima wuntumi enja wona ya ni nyina ebe free ho Bomodi answer befe 0597 298855 0597 298855. Go straight funeral home and no daka fie with this year no free mono and man no how would ye a year no and man stress and also cry with the answer would be quite down go straight funeral home now one more I ye no want to try you know dear mawo ope flower say if we did that and tadia will be share ambulance and then back ye be video and best 7 was also for be ye a woofusum and dear mawo ni na one a yen precope at the mouth with the answer be share with date ye will come as for your beleba and can cocoa board a dino ye no more any dish any more friend 0243 737457 0243 737457 na just a one so when one Eddie and come kama name ma me mount Samens Vita about me son and the capsules again was say etrosing a yamani memedu and it's bema why you pem sound so and our bar and yema enquay wakusio muno when a beman in shemudiano and yema to a paint would the a Samens Vita about me son and the capsules was say again and no etroson Sanson Asiatica yadianoa nunum na ebeko cocoa ebeko menstrual pains and they will feature chronic so again ebeko and unti phrase 0240 616061 0240616061 ABA back then they say any yadi and bomodia na efabedan one when you know ebet bibia be free so na wenya amwden when ni be huna de na apomuden pan so prostate stroke hypertension menstrual disorder liver and kidney related disease ning na no wotu ase e de ma prekope so for rasta so for 3 days me say what that doctor 3 days okwa na che say we yadi no eno no kuma se kwada so e be dwena say for 0541 565 199 0541 565 199 Haxa mention the capsules all satan for Edru and intima wonsa enkebi na ebetumi aboa wo yie pa wo ni mo bi o osa na se wo bi a wo de Haxa mention and the capsules no ebedi akagina mu yie pa wo benya bi ato ba bi eto Edru bi afre 0240238310 0240238310 Nema wonsa enka ebi happy birthday enko enfa emma Akoma Tommy Nelson yeftafre T Shelley na we efe Chris Ann eho was say Tommy Nelson happy birthday enko emma T Shelley idea and the one no Chris Ann say when yami enshawa wo dey so when you won free adomo enko adomo wanya wo kese pa kopem se obeye kese na ewo wumfia aka edi wanim no emu na bibia enye kama ha Akoma 87.9 FM power specialist Herbal Hospital Dr. Akosua ya ono ne yekan fo no ede ama osisi a hepatitis B C and A fatty liver ulcer fibroid kidney stones ni nyina no obetu ase ede ama wo pe awo a enokra de sempro sempro kra enunti bomodi ase obeko power specialist Herbal Hospital na ye mame Akosua ya tumi ahwew SK no etu ye free yade ase eno ye dura obeto liver care no so ebo brebo no ho ban eno intutebi jirika jiri eno so and the capsules na mission no ebo ama mema ejina wonum na so 24/7 ya wonum entebre ubewuru power specialist Herbal Hospital ewo Kumase feyi ase bosumtwi road adua ya junction ya friend 0244 544 422 0244 544 422 na ene ye mame ntumi eni nkita ho na omoa wo ewo wapomode ho ensem nyina emo na mame ense eye we say ema o eye miankasa mase nyame eye adomo a kwasi ada yada na mase ye no eye ewo asafo eye oba penin
Janet Adwoa Abrefi na ebusuafo ati ayipa so bi achamfo asafo boache agimabo nso asafo hene otumfo asanteman akwemu hene ebusuapani Jebafo bebu na akowa eye ebusuapani na ebusuapani JK ono nso eka ho ebie na mama no eye Elder Kingsley Bennett Ochre etafre ni Yesumo registrar Hinahini District Court ena Vivian Apia yetafre no Aba White or business woman Richmond Kwame Ofori yetafre no Nana Kwame London ena ono so ewo Pastor Inspector Ebenezer Osei Tutu ya police mu ne nafofo school for brono a wote so baby owo bia no eduomo de frɛ no eye dache hene Ghana Police Service Ashanti South Regional Police Headquarters ono ena eye mekuno na ono maame ena eda mpemu na chese maase ena eda empemu no enu nti ebusuan yetu yensa e de afradofo nyina semomra emeboa enuanum bi eye John Kwadwo yehwe ena afi Patricia Osei Tutu a wono no yetafre no na nakua oye dwadini tebusua nti yensa afre mu nyina se nyame ya adom akwasi adai bosumi ne de toso edunu 15th ya na chese ye oba pani Janet Adwoa Abrefi eye da kwasi ada esanse oye kwanhwani woye SDA ni na ye bededa no ewa busua fie ya ewo Asafo house number NA61 eben Asafo ahemfie ho na ye deda no area ye bema ne so akoni kurom eye bebu atwuma bebu na yakwa akopɛ ne krabre ye firi ho a awiabre mu no ye besi aba besi nkonya ewo Youngster Street Asafo house number NA61 biaya eben Asafo ahemfie na fe yaba aba beye eyie no eda adwoada 16th nso ebusua besan atenase ewo Asafo ho house number NA61 na fe atoa eyie no eso Mia kasa meti akonya iso no na Pastor Inspector Ebenezer Osei Tutu dache hene ne abusuani nyina eto onsa e afre adofo samomra emejam yen na Pastor Inspector Ebenezer Osei Tutu dache na osi ni titiri Sense Prince Anglican JHSB Kumasi Academy ni titiri 206 year group no Whole Police Depot Squad 208 year group no Ghana Police Service wo be quite share the Akas Landlords Association share the Pechi Brofo Edu Kranza be quite ene ebu akwa osimu nyina we police for mame na eda empemu no na police for yere no nso yase ene da empemu no ntie nyina yemra na yemra busia no kwasiada ena mede twumade ni na sie ochna eye fiada eye bojaye yebesan dia komamu nsem dwumade no abrem sabre de ebusa pani Samia Champo Shores Pepe Leto Mohammed any team no ede yebekọ agude mu nsem Akoma 87.9 Kumasi. And his teammate a little wide. And now here's Palmer. And now here's Saka.